dia kano no aka asem bi enchiremu no ye de bebremu ye be call Ghana Freedom Party ma be akua don call party no mu ebusanfo sabra ba mene to aso odan se wo to anse to odon abato komisa kire se mo fa di pamrede no bai na abato komisa sa ba biuma friends ebusanfo nsem de e kire se ya disqualify ye ma be akua don call party this year ni e front man ye bo hwene de ni akyere asante amantam ye mu na enkra eba e kire se enipa mienu wahye omo ho akomfo ekoba ne sen ye be call sprinters de quadro sabra be ka se nkran sprinters na me patri dan kura dan be awro be nsia eja ne baba nam soba kranana wenum ne afoforo na yaboabo no yato din se Asem Beba Dabi kase bo ye de ba be somo ene awiabre ne momti na se ne so fama yense enyumakwe bia dawro ma no maso asna semudo ye de ba be somo vata mak na ewodwaso abusuya nya bi na agbo no gona egubu a ebegbo ye papa ene enya asem keto akora na mese ye ba ye mfia duonu ni enya wa ha bia da ye so ya magdrink e hodom eno e de park afa bia nim na vata mek choko so e hodom eno so anomodi a ye de koko na aye ye kama pa na vata mek strawberry so e hodom eno calcium omega 3 wom 6 na 9 so ewumu na onum ahoden ko a na wiai so bo supermarket bia ma ye abusa wonsa ebeka bi wa bra wonum no na wo ma kwada ni bi no no so no wonom na ayeboa no ama otimi anya adwen na ode asuade amane matimi akonkan ndi na ya abobi guna wate na bibia nwie peye emfa emma lesson warehouse will take 2024 abatro so nko a edi animu ya fa edi aboyebo ebusuafo wotu abane wi a wode kofie na koda edura nwumre na chese waso wales no na wachim na dia to take 102.9 FM da wo bia wase ebo bia no efiri anopa ekwapem eye anwumre bebobo no ni nyina da ye de bebremo ama ne ma timi akonkan ebusanfo na perfect en woman one because okaka wo senkorado ye mabo mu bia na wo ntumi kenkan ebebo wo mo pa no makin kan se betumi akonkan na se ye kura ye be no da chan kwama nyina agina enkwada yiso erunti se ye pese wo mo da chin si pc ta e de mo na perfect woman one gs na ka wo mo atim so a woman bibia yutrum de ama your English language ko anko si freedom yeah there's some wo mo sanso eda o apa what are people KG1 ko si sex history of Ghana o man yaba kosem abroad one nkora no ndo obeben na chese adwene no emu abobe pa no a ebodo nko ada chese bibia na nakwa mu your army eda some wo computing KG1 ko si sex no sanso eda creative arts basic one ko si sex science eda mas nyinata perfect in a day abba na nkoda no a wo mo ye preschool nkoda don and the coloring and writing nyinata don so oh why you dey some wo mo enti akora no mo se sesi enu ohunu twere no wo ni mo am computing no so eron so no wapen ewu mu wa ti bruni ba na perfect dey yetim so ya so dey sanse nyuma mo de banyina efe na JHS1 ko si free don so your English language e de some wordom sanso e na terminal exams afuro don e de eda exams afuro akanyina ni nyina ye setting no sonko ne Damascus enti we proprietor headmaster channel so se perfect na be setting abribia etumi e de asomo kuma se puto Jaben station one enkran so dan so man. First stop na bin hu echa kwan number is 0243299938 and 0540755465 now the perfect to me edin komo ya frametri modahene nana kwasi wusu echa me nua asonaba ohene kwabena boaten avensam ne chechiro man kasa nie Asem Beba Dabi sabna nyaba ne nya beduru se ajase kan ne de twam ya no ya ne de kan to bi kan na sam wasi ni pa kasa tie se wantia Asem Beba Dabi eno na ya duru so no ye shase a na ye shase e de afri eye yewura Jerry John ajiudin broni Rawlings na kache na our Rawlings Family and Foundation na omo ababonten e de ababa tudwa se bebe se emfie enan entemnie e na papa e okọ ne nsoma chiri e de saada no na Yaw da briche ya eboye na enyasem keto akora November bosmeni da na etoso edu emienu yenkwate ya papa yi yese ne hododo no kakra omodena ko ekolebu aban aya asabia ma ekowi ase yete ye wanneje na abusua e de ka asem na aka obie ya empanimfo etrese enipa wu anata kirema ampro nyina no ejiraje ya tiasefo so enti Rawlings
family and foundation sebre o maye nyankoma de e de aka ne se wase omo e kai no papa yi wo tiase no onyamfie no aduoso emiensa ansa na oje mu na okirema na jase e yade bia asema esi saada no yawo da no ekwa yawo da tuntum e de ma wonum e ma sebre no onomo e kirese e wase omutimi eye bi e de bo mu se wonte asede nenso papa yi obedi mampani e Ghana ememu no we na famu de trene mu no kware mu e de boai e ma yedie etimi e bai ya wono ankasa kra no sabia kusebe nya ado a na opese obi anya ne fa ahodie na atentrene etimi eye adwuma na akontabu papa timi koso na ema ene mema obi biara eho etimi etono na wose na ade a ebeye attention paadie na papa yi enya ade a na ofo so enti e kan ho bi e ma oba eye ebibrem hase na amanfo omodege na omo feeling pa ya na jese enya asem ketwa kra enti omo se enade ya ye di ne mfihia enan omo kai omo asem no e ya rehosem papa ya jese enya asem ketwa kra na papa so hwemu a afi apem hankron eduoso enkrumu e na oye nadwe se nyame anu no kasem nie sade Ghana esi kro na woso timi ma no homene so na oye bi di boa sade be na nema ebetimi akonkan na omati aseman Ghana ketase proye kankan ni dwirimudie ano betimi abrase enti watisimu 79 no beye ku kakra ma ekowi ase otu aban egu ye no se dabi sebre no onye so bepema mpani bi adie o enti ye be ya ye nto aba na obi emra medi ade da bre no anase sabre no na eye hilaleman ya wanya no so ba bi kro ya sebre se asan ado o manya enka ne ono de ta ewo eye asama do honom ode enu besi ade so ema ye to aba ede ema no edidimu a ekowi ase na asakata asese proye kankan ene dwirimudie ya obetu hu anamo no abusuafo na edaso a ekoso eno osanso eye kana chichi sesepo ne nkrofo bie eno osanso betu aba no egu bie wu ena afiapem ahankron ade o twe baako osanso ebedi eye ade e Ghana ememu sabre no na yesoja amamuo ene na ekoso na soja amamuo no ekoso sa ema no koduru afiapem ahankron ade okron emienu na ye January bosume mekira pepam bosume num ena Ghana fo nyina ye kwa apam eye se debi se de niema esi ekro no soja amamuo no ha dwen se niema pa endi sabre no wo mo de bibi ba ne France ye referendum no se ye mo bapre se ye nto aba ne emfa nyi obi emfa kokromoti power emfa nto aba enyi obi no medi mampani ewa Ghana amaimu anase enkoso a ne entrem saa na soja amamuo no enkoso a endi sabre no Ghana fo eto aba eye se kabi mamen kabi yebeja tum yeji tum ampa ne nuane ampa ema etimi ekoso ema ekowi ase afi apem ahankron aduokron bienu ya yeto aba no papa yi yeto aba na sabre no edubu ahemu ebreso papa kofo no ebreso na nadodan kwa kufa no ebreso MPP fo ni ade obenham ya ni ade a ma ekowi ase no wo moto aba bia na wafa omoto bia na wafa enti osanso edi so se obi a yedi ekokromoti power ato aba ede amano afi apem ahankron ade okro mienu ebesi eye mfin champion mienu ene eye baakunum na ye January bosumin ansana papai ofiri eye adeso no ofiri adeso no be ye mampani dada sabre no papa kofo eba ye eno se dabi ayakajaka de dodo na ena akoso wa bra na soja mamu no ekoso nto mo pawo eye ekrobi ya friend say National Reconciliation Commission so omonye na asumdue entibemra obi a so yan bi anaso obi etietia ne fa ahodie so no omomaden a so betimi agya amana che sabre no omoto nsa ede frɛ no a ema kuku bi ekoso omeka mu asem ene ade a na enomu no na ebre bi oka se ai ene omopa mo nkofa chemical interrogator emfamra na boni bi ekokoso amanfo de hyɛ nyina da no so no na odi ya na ne afidie na nkasa chemical interrogator no na etimi akyere ema akwakwa abakosem sonko ede eda hodoma sebrei papa yi onka ti asefo ho biewu a emfie enanie ya na busua ene ne foundation no wono ekire se Ghana ya hwereja ya hwere ododo adamfo nyame woma yewura JJ Rawlings baby ntra ya fe efo japata ya fe no pa yo elson fo yento so da yenko amanyo no emu
na Ghana Freedom Party ebeka ya Mame Kwadonko party ya wapawa wode apasenka wode bepe mampani atumi adi ewo bebu na fufi wanto na se bibru ebjonfo wadwa mo enti semnu muonu ne afi 2024 na ni abre pa se krodo mo a wo na adwene se wo bepe ebie no atumi adi nti October bosome no na kontonkrowi ya woda mansan ko mu wo ba mo wono de wo de ye ya pe ankana fun no do ko nya de obi so abusuani bi obi so bia prekope no no a nse nwunwu na wo de atase wo do kro e no be fa ma mekwa donko e de ekroye na nkame se party no de de ni ade wo ho ti wo se ye paw na nipa foforo bi bisi na namu na no wo kro no nipa wo bo na chi do mo ne ne kro e dipa Philip Apia kubi e na wa paw no ya dodo no anu no a ye freno se ye Roman father na dodo a e de efredon to anu Roman ya na ebo se koba de dia ti koba sa ne party ne fam ba bi kura kire se abanya dia ya ye beto akoso etu nkotwere ne ye twere ye nkwa abanwo no biomu anase ye nkwa abatro so biomu ye yatwe ho afirim enam so kura man ye wom secretary ba kokura so ba ye o beto dwa bo che se da bi party no so gina ho ye wo mudi wo se ye gina so na ye tutu anamo nye sa da ba ma me nim kwa se kura na di egu no ejekwa de ne wo mu pipia so je usuna pimpra ebani se okrata no se bibru enu aba mu ntia ne enye no no fo no wo na da tech Facebook no so biso fo beba na mame ekwadonko fita Roman fa no gina na chisa wo mo mfo so da wo mo de number 3 na no number 3 e da so no na abatwa komisa se ene munyi fufuro nti fufuro no na ekoye Roman father no am na abatwa komisa no so nyese krata no beto na nimu apre utintim krata no beto hado a wo sorry pehwam no otua na mom wodon so jebre ene adaje ha nani pa ede hwadwoma mu nene no ofre satwefo nhyiabudie ne de ya November busum ne de toso dumedun eno de atudwa kire se nkrata umtintim ba ye de Philip Apia kubi Roman father don ne din ka ho se ne woni betu franka no yehwemu a sinto bi no maba komiru miensa bi wo ha atosin chimatie wo mu ya nka yehwe kwan se company fo behwe na timi aso no na wo bra wo mu kura so bia no na ba ko bi nso kura no amre mu na wo se nka wo mu fa sa kwan no so no ene Ghana Freedom Party for wakwati ejabato komisa je mensa kire mu a se bia bo apayo na se difa so bi na wo mu tutu na mo tesa na mu ranka se fata na wo se Roman father wone na pamfo ni mpanimfo di party no anim no Ghana Freedom Party na wo mu tutu no wo mu akwati ni nyina enti na akoba ne saa enti de wo mu hwe kwan se nka wo mfamra na nka yenhwe so se wodi mu se fata no eni ho saa ejene no se da kwasi broni can disqualify no wo mu die no ye twa so wo mo ntimi ama meka ho bi wo mo ntimi ni baton no mu ti ese dia baton komisa kire se Ghana Freedom Party fo chitafo yi mu ni obiara wodi mu kan na party no so kura do nsu ejina wo mu no ehweri nyina gu a enka ho ebiem nti baton komisa no kura na je mensan de tutwa kire se wo mbeto akoso na baton komisa hyehyeye ye didi so brano ene se ne sefata bia no wo mu kwati hwe na nyina bedi so saa edi bia ne mudi a ye kwati a ema baton komisa ezumudie nu enyina na nkroma so no ye fani agro tiwe no nyase bia boapo ne aye eye saa pepe pese ne edi so man PP yedi so man DC yedi so man PPP we obia gum hwan yo chedaw saa de edi so ede emamunti komisa no na no disem ede no momumra Facebook no mehwe ma me akwadonko bra na otiase one Roman father fodi ne de nyamia ni no kwasem ne efe ma me na nwa ka beto ababa no because nepa de mahu ma me na ho fe pa wasi abebe pa we na enya sam ketu o eno oni DJ Roman father combination no so de akweso de amoku abon katekwan ansa ejire eda ne sim eno no so ma me so jire ni nie omu nyina anwenwe sesa GFP party ejire enye no no tina chese DJ nya me mampani onya ma me na minim say the dread ni ntina o ma me anie say amanfo bibiri complain say dread no ne jeans bia no twetwa ni mu no a de ko pe mampani adi no o mampani rasta o mampani dread yo abuza for ya to ansam no so na ya de amamo yemo hwini afiani ankyere arahosam kakra ya yensa ka emuen asante amantemu abuzafo akontabuo bia aba enani nefo kakra entem ni enipa mienu
ɛna aso ɔno ho akɔmfo ama asɛm no akwakoe asefem sɛm wɔ asante emantam hanom ɛne ɛbɛbɛ sɛ ɛyɛ dɔnhwere no aduonu nan ntem ne o ɛna saa awerɛho sɛm yi asie na ɔkyerɛ mu a na kyɛ sɛ papa baako ɔno deɛ wɔnyɛ mfie no aduoso nimpa ne mfie so a na waduro wɔyɛ kuani adanse nsese ya ɛno ɛwɔ ɛyɛ adubiase mansiri no emu ɛhɔ ɛna ɔkɔakɔhyɛ ne ho akɔmfo adekodeɛ pɔte yɛ nam soɔ ɛma wɔhyɛ ne ho akɔmfoɔ deɛ abusuafoɔ yɛnhyɛ da ɛnim saa na ɔkyerɛ mu a ɔpanin ne din ɛne ɛyɛ Charles Mustapha na saa Charles Mustapha yi na wayera nti na ɔma hwɛhwɛ no a dɔnhwere bebrebe ɔmu nhunu saa ɛna ɔmo yɛ sɛ saa nɛteɛ deɛ a ɔmo ntemfa nseɛ do hɔnom na ɔnom nkɔnkɔhwɛ ɔmo kɔyɛ a papa yi akɔfa ɛyɛ ahoma na ahoma no koraa no ɛsan so yɛ akokɔ sadeɛ bia ɛna ɔde asɛn kokoo dua bi soɔ ɛna kyɛ sɛ wɔde ahyɛ ne kɔn ɛne ɔto adonko ba na ɔkɔ saa kɔba saa teacher reto adonko no bi enti ɛkɔba ne saa no ɔmo kɔhu yɛ no na kyɛ sɛ wɔyɛ nyame dea na wɔsɔ ɔmɔfrɛ ɛyɛ aposifoɔ na aposifoɔ ba na ɔmo bɛhwɛ na ɔmo yɛ bi ɛde boa wɔn baayɛ no ampa ne ampa ne nua ne ampa papa a wɔnyɛ mfie aduoson wɔahyɛ ne ho akɔmfo ampa ɛna neɛ ɔmɔde ɛyɛ sekan hwɛayɛ na birim ɔbɛte hwɛ yɛ a sɛ bere a ama no gu so a meka sɛ nu adubiase government hospital mortuary a ɛwɔ hɔ nom no na ɔmɔde no akɔ akɔhyɛ yɛ a ɔmɔyɛ asɛm mu nhwɛ mu wɔabrɛ a abusua ɛtɛ mpenten kwa aposifoɔ ɛtɛ mpenten kwa ɛwɔ ɛyɛ nim adubiase nsɛnsɛm ihu na foforɔ bi so asan so asi bio abusua ɛno nso emu ɔwewera mu papaapa yɛ a ɔmɔdwene ho a ɔmɔte ase a ɛnyɛ yie ɛwɔ kwan bia so ɛno nso esi ɛwɔ ɛyɛ bidiem na bidiem no ɛbɛn ɛyɛ akoroforom a ɛwɔ asante mantam asɛm ɛna mekan ɛno so abaayewa bi a wɔnyɛ mfie no aduonu nson 27 years wɔno so edin a yɛnsa ɛkaeɛ ɛyɛ Hawa na saa abrɛ korɔ no ano Hawa nso so ahyɛ ne ho akɔmfo ɛwɔ ɛyɛ bidiem yɛ ɛno ɛbɛn ɛyɛ akurofrom Hawa na yɛ dan ɛna ɔhyɛ ne ho akɔmfo sese deɛ wɔn yɛ nhwɛmu wɔn sɛ adekodeɛ pɔte a ɛnam soɔ ma Hawa kɔhyɛ ne ho akɔmfo no deɛ ɛnya adeɛ a aba bɛda die nti apolisifoɔ gu so a wɔn yɛ mu nhwɛmu na Hawa asɛm yɛ a esi yie ne kam kyɛma mɛkyerɛ ɛyɛ ne mpra yɛ a ɔne ne hyɛ hɔ kakrakrakra wɔne nsɛntwerɛfoɔ adi nkɔmmɔ ɛna ɔno so wɔde ba bɛto dwa sɛ nyamea no nokasɛm nie ɔno so koraa no ɔwɔ adwuma mu saa wɔante kuta me wɔante gyaa me deɛ ɔte yɛ ne sɛ yɛafrɛ no hello ɔkɔfa ayɛ a abusuafoɔ Hawa asa ne ho akɔmfo meso twɔmotwɔ mempran wasa ne ho akɔmfo asɛm no ɛyɛ asefem sɛm to ɔno so koraa no wɔnhyɛ da hu adekodeɛ pɔtee a wɔabra ɛyɛ Hawa ɛyɛ sɛ wɔkɔ nsuo bi a ɛwɔ hɔ nom akɔ akɔbu nsuo ɛde aba kyɛ sɛ wɔkɔ nsuo yɛ a akɔhyɛ ne ho akɔmfo no enti sɛ bere ama no gu so a meka sɛ ɔno so aposifoɔ ɛyɛ mu no ɛde ne kɔ ɛyɛ mmɔkyere bi a wɔfrɛ no sɛ odi mmɔkyere ɛwɔ ɛyɛ ɔboase ɛde ne akɔhyɛ hɔ nom a ɔmɔyɛ asɛm no mu nhwɛ mu ɛsɔfoɔ yɛ nkɔnkran yɛ na nkran no yɛde toa soɔ saa bere no ɔmakora dan a yɛfrɛ sɛ warehouse bi ahoroɔ bɛyɛ nsia yɛ toatoa soɔ ɛdi dwuma nanka ɛdeɛ companies ahoroɔ bi ano ɔmakorakorɔ mo ɛne ɔma ahoroɔ ɛwɔ hɔ sprintex yɛ ɛno ɛbɛn nkrane ɛna saa nsɛm yi asie yɛ anadwo ɛdeɛ dasuo mu a nipa ada no ɛna wɔgya patrudu paa no ano ɔden ɛde fukafuka prɛko pɛ no a kyɛ sɛ ɛbɛhu atim kra gyaa na wɔn mo kyerɛ sɛ sisi a yɛka sɛ de nipa yɛhu sɛ obi pra gyinase bi kora obi atoa nsia doɔ saa na mpanimfoɔ akyerɛ mu na wɔn mo kyerɛm sɛ sprinters bi ayɛ ɛsiiɛ no bɛn kasaprɛko company nkyɛn hɔ no a ɛna ɛsiiɛ nti wɔn mo ɛfa servicefoɔ no wɔwɔ hɔ no a ne hu yɛ a wɔn kodu hɔ kane ɛyɛ sɛ yɛdum no ɛneɛ wɔn ɛyɛ obiara bɔ apɛtwa biara yɛ adeɛ sɛ ne gya no wɔden dodo eti nam so koraa ma wɔn frɛ wɔn reinforcement ahoroɔ bɛn nan a wɔn ba bɛta akyire si yɛn nyinaa yɛmmerɛ na yɛmmra bɛdum gya no ti headquarters wɔn frɛ tit fɛ hɔ deɛ no wɔn frɛ University of Ghana deɛ abelem kɛ deɛ no nyinaa wɔn afrɛfrɛ ti wɔn gu so gyina wɔn nan koroma soɔ si gya no wɔden dodo ɛne yɛ sisi ka yantam a afre ɛyi saa ɔdasani a yɛ saa warehouse yɛ ne deɛ
tibe du ba kumbre mu anadwo no da suo mu no nom da sudum no na wobran ko moboko so edu Alex Ken eye nate ya wono ne kasa de Ghana Fire Service no ade wodi tudwa kire se na nya somo kra abusonfo enya somo kra eja no den pa ba ko won de bre mu wo hia ene de wo mu edum no sprinters no na no den je so mfrefre wo nu anom no mbeta wa chiri no mtimi ewiemu epero na sika de si ekeka no japade ni sika ye jeyi ai ne grebo no so edin so ka kire ntie se de edu Alex Ken what it tudwa. This is still Edu Alex Kenati coming to you live from the warehouse at Spintex, where our officers are gradually making advances into the warehouse to try and tackle the fire from the seat. There's been fears or concerns about cracks at the top of the building, hence our being careful to advance into the fire scene. But as it stands now, as can be seen, as compared to the earlier video where the flame was well alight, we can see that progress is being made as a lot of efforts are being made. So far, the rest of the warehouse has been contained from the fire. It's a chain of warehouses, about 6 other warehouses that have been isolated or salvaged, and so the crew are working so hard to make sure that the fire is contained to just this warehouse to avoid a spread to the adjoining warehouses. And that is the commitment and assurance of the adept crew from the Ghana National Fire Service, and has been our mantra that we will definitely see to it that any fire is not bigger than us, and we are bigger, better and stronger than any fire that we face. For Penny Edu Alex Kenati, ya ukupimo dum judgment kudo wo magana mu akasa de ma wo mo no kire said wo musi breye ejine janwa no a etumi brase wo de mu nchibu e ba nti ba Facebook prefer ye dia da warehouse no set ye ni ososo awro be nsia abusofo e de je jampantu du ya tutomuo fire service fo nyame nhira mo ne makuku duro sansa wo hwe kosi wo hwe sene e dan no ayo na bo mutumi edi mfidie fa soro si bedum janwa kopim se ebetem din no na se sai osoro akukuduru nyame mom bia berebia ye gina rawo se mo se so na ye de Asem Beba Dabi kase ebo no nyina da aba na wieye ya fam bitirimuda hene nana kwasi wusu echian minimia asonaba ohene kwabena boaten akura de akare yemude apomode mapade eno ane hepa plus mixture apomode mapade eno ane hepa plus mixture Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Anne, say, and I'm sorry, who bet ye the same wife, you know, you're tested positive. I am no. Says a cool malaria morning, you know, I'm in negative. Adia, one my way, Hepa plus mixture, and what do you swabber? Cynthia, I was so immune system, a strong debia, anti Pavi, a support to immune system, no, not plus mox, no, so to malaria, no good. Malaria symptoms, at a say, a tipaye, I fear, one more tour, and one meranums. Achakura 4 days, not Pavi, and the plasmox mixer, one nominal, to malaria and asakura. And yes, I dear Kuhu doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Dredi Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more menufo, and Quadawi in few you come. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jordan Kratwayatu. Hey, Opani, Mashusha watch, sir. Perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy, man. Oh, Jajai. Abua wamo say what to make in kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ Perfect series. At 2 more dear. Jai. No dear name D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equally basic 6. English, every basic 1. Equity junior high school. Near Band combined store. Or when you be English nom and maths nom me say. Books to be anywhere. Perfect series. Any B. Na GS. Any NACA. And so I'm approver. Into a batter pian koto be maneba. Hey, and that's a way dear. So could be crab to me. I could chew a cotton. How many students? Na and no crab dear. What tape one should say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams. At the master school, here one more. At 2 4 putuaja
station hwa enkran dance mine first stop any omamu ba bia ye tonto books bia for 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomodin mapadie eno ne Hepa Plus mixture. Pavi plus mox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, My beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Buso me pini. Menti ase me do. Tie. Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomodin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She, wo ye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye won so wo ye Hepa Plus wife na abo no. Hepa Plus mixer. Ma je duro di pa. Pavi plus mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni fie du ye nu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden krato ya. Ghana for Medindi Dr. Ima, Ifri Bra MPP Bar Bam, Wetimia Tretre Yapomudin Sheshe, any one sensem Ediama Ghana for or PPP num. Wait, say, we see Ayar Sabia Bibri wo in Kras, ambulance a hodro, zip line, Abe for Kwaya or Fasuchi Chinro, I'm a doctor for Hawaii. I'm poor Dr. Ima, ye frame Jane, ye nursing, and ye no for ye den PP Abayasi, or map Mudia Jumai and a hiasem. Afi Bia was sharp Mudia Jumanukina, Sika or the bomb brain. Young when you more fibia 20%. I bear from Fidia dear Jumanenso, ye nadia one any. What it say a nurse for be free. Ye manager crowns when they say, or sans the Sicao, the man nurse for awarding to Tianua Fama woman. I are sabi a crab bishop. MPP 2024 manifesto no Asha Bosse, Yapomudin won Shishan and Samano or Beshimukina. Afe so will be re abe for Kwanya or Faso Edidi Juma a ye health project no more. Was also AC Agenda 111. Ayarasabia ewo memu nyina a ebeboa edi enwuma empemo dioson aba ama adopter for nurse for ene apomudin adwumayefo into waitress say a nurse for woni adwuma nyinu na benya adwuma ya na sa pepepe wo benya adwuma ye no wasanya ahoto ewo adwuma no Ghana for Mumayam boy apomudin hye ho ban to waba na Dr. Baomia to ma number 1 Ayo! Abatu amrena dru. Encha ni akoto abayi omanmu akandifo. Nipa ne doso. Nanso ba akodanso won nyina mu. Enne obi ahia so obeto aba ma obi o wani swade ahunu. No anim ye Ghana hia. Metre Owura Percival Kofia Palu a woye Franka Tufo. Ema the Liberal Party of Ghana. Ya wona hyenso de eye ensoma no. Owura Palu say obeye Ghana mampanyi a awofo breso ate. Or the Shisha ba watu ni din child benefit. Akwada bia ya wonu fufo bia. Ebenya sidi ahanum enti atama ame benya mohumienu ne de abo na tenase. Mr. Palu say, si a watu Ghana asasi so nko ade. Wo mfaso ma oman no enti sa wonya adwuma mpo no. Bosumi bia obeje sidi ahanson metre 700 Ghana cedis. Say unemployment benefit. Wonya adwuma na nso oji akatua. Ana face free university. Wo mpe we na opedien. Be president akola bia bosome so ebetwa ne ka 500 series akola ba ko bia nti se wo maye nan a bosome ne so na je so benya 20 million kanis tika no wo maye insia ti de me maye insia na je so benya 30 million nti wo nya adwuma so a ye be ma 7 million obi a one ne yire ete oban o ma ne nya adwuma oba ne nya adwuma bosome so mo 1400 na o mo ma so e 9 omuso nkura no so mo bia 500 na je se abusua no bosumi bia no menya 34 million efi apan ho na ti se makosua sa ne ma we nyina wa abuchiri na mesim ba be president university from first year ekosi final year untua school fees free we could university free hostel accommodation bibia free we could university so we JHS said nkwa we BC exams ya mbe kwa SSC obe kwa SSC na ye ma 2000 se bakoto to prospectus akora bia bakoto prospectus ne kusu afia batu edie yesesem hwehwansoroma no na team ni monyamfo Kofia Palu ya wa fra kente no ne nchan ho pe na obreso ntwa LPG yankonkwa
LPG someha na someha na yankonkwa. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie, Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakune bete, Onua, Ori abe, Akusie, Ati. Quantum pun mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter o teka Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao ana Krobea o de mufia na kupon enkoso nya okese ami na nyansa pa o de adomu no a o de bi ma tiefo no onkoso a mohun tam ami na osu de ebenye bi ebeche bibi se si a ebu ho a ye de sekan to adaka mbu a ye de nkosua ebi nso so e de niam bi e ya awudie e hyehye mu se be ya ne sama ne be ya bahat mo ye amamre ne amane bi sa me pa twa no ma be sa no ma be mo ye dai me ko to aseka amam yenu ana me to kotokure baako na me de kosua kan ho enti be na wotwe mienu ni akora na maame isi niama wo pagya de mo na me be ne gina nanim ana wadwa no sum se suroku ache no suroku ache bai amen ono amaame ana abe ma na ma abe mo ane ma so na yese o mo kwato fun na ntwe na be ne nwa asasaduro nti wadika kɔ maame no so na wo ye de na ateye eja sami anam de ma ade ekini sami se akura na matete na maboka na watimi awu a ebusuan so antimi ameka bibia ankyere me de ene me so me ka sami firifie ho me so matoto awuram na wato awuram de besiensi ti se saman na sore wa sore na ne ye ja akrache na jai ma saman ne nya na adwuma yi eya me ya me pese wo mo timi hu se me ba na wanya ayammoa isa ayammoa akura no wo ye na obi ku na ya samane de se de wo ye na adwuma na so mpese obi atiefo ne police fo obi atimi tie bie sa asam na ye me asa kodo adakwa ne ye timi mfa wontum ye ntimi mfa wontum sei enti ye mo de netenam ene ye de na twene ye enti me ko no ho ka chen sa dadoa se wuwu ye mani obi amoa me 1000 wuwu ye so kwa akoye atofu eyeka mia na masode makoye wadaka ulezi we bibia ntimi de makoto sekai seka mami yenu kusua mienu enipa wo kun wo me de na me mpo wo na wo ya so de free me nchai eti se nipa wo kun so bi so de kun de koto ba ma ne dem dia man sankyerene no enadi eti ne ne kasa sa na me de seka na ma no na wa so seka de ohunu wo wo wani so me gina ho edoma gina ho nyina bi de kura adwane sa wo so seka ma seka no entwere ya ama wo hu se ne buonie no se bi ato no faasira na atenside no ebuo ni bedi esoro no obuma asafo seka ni wo so seka ni mu se na seka ni emienu ni mienu nyina de shebo nkum fa me de ba akoto ne so ana mde kosua nso kura ba ko na ni fan ya na ase wonyine ya sa na wasanda machi na sa blogu na ma ne sana endi antimi aso na bonkum de timi so seka ande wo so mo pa ana ade seka wo de wani hu sa waso ni mejira ho sami ebra ba sa no me na kwa na jese kwa ba hyebe ma me ma ye dai makasa ena me se da bi mintimi nya sa adwuma no eti ade ne ba no ena me sori firi ho no mo na ni picture ya de aba he ya ena ne ade atwene adaka no etire no eso eti bra ya bo bra no ena me twa me ni se ti bi twa me ni no na wo gina picture ne ho eti ade aka se wo be wura me ma me ma ye dai ma kan ni pa wo ye dai na si da bi wo kan kra wo mo nyi me kan wo mo nyi ni timi nya adwuma no tibi gi bum ena ko pen se kan no eto ya me de me baaye enti o de se kan no baaye no
ode mano na hu se wasom wo so mu kua me kotonanim se me di tura na se mo afra de me di tura gu so obeka se an tura na me di asema me to America ni na obi atie me mo se me nipa bone obi atie me enye se bia asem no obi atie me pa obi atie me se tura na me di gu papa ne so dia min ko se ani nyina no ha de ya santeman me mmodua wa ha me ko fia na me ko sirem na me bodua me jona ko sirem Asem Beba Dabi na matu ha force ano ube bodua no atu afi asanteman yes na ukoko na wa ye ne asa no mejai ube ja ukoko ne yes na se papa no no na abusiafo nyina o mo asia bese na mako papa yes ready se wu twa ntoto ne so o twa ne so su aba no yes nokre monsieur ba kura monsieur na won ka nokre ushi ashi asase so ubakwa burekire ubaba abato dan no ukọ hane malia ubaba abato dan no kotompo etese lopre awo otu wiem obatu wiem na mansanyi na hunu no aso seten ubaba abashi asase so red ne kosia miansa no mi suro beti ho no that's right mi twa kotompo ama obiba na red say won kan ya wono de opa onko bodua no na me de me suro duabo me somya me suro duabo na red say won kan ya na odi ni kosia miansa na ba ha apidie so ha me suro kosuabo no kure te say dan ya wo sia sia sa so wono ba kwa san ba so dan no na dan no ko ba bia no kotompo so no o te say lupe utua amanfo nyina ba Asem Beba Dabi abesan ba beto asase wo so o de o ba pese o ba ye bia wo de o nje o se wan ka no kura na so on de wa anyem no aha o ba no na hu ne ho so antina me ka se red ko to aduro antina me ka se o ba no wan to aduro antina me ka se adie ni no ano na ba ka no kura no eye me da se ile jatabiribo ile jatabiribo ile jatabiribo nyame ayeye enka wudin enawia yi odomankoma nyame enase enkamfo ne ntontom ene yede ma wudin kronkron no adofo ne ade hye awia yi yebema yenho yehyiehia yebema yenho aha na yama yenho nso akwaba aha eye otek 102.9 FM sunie ene eye benada ene ye bosumi du ba kwide etoso dumienu emfimpinu ne aduonu nan mu ene ewi ene wiadofo ne ade hye yasan hye bio na ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ene eba abesom dwumadie a ye die da biara da ye ka de kiradofo atiefo ne ade hye se ye de sua de
Every chrono would ya the chayan when young ones were dear, and Tineria yes ye, no cre, Mumma yen say young when young who say ye Barbie's dear. A fay, yes, sir, Barbie chayan when young ones were dear, away for the cassie so, and nebbenay. A fay shadden soon subio, sir, and never yet you media ye so about Facebook neso, and now by YouTube neso, or share Utech 102.9 FM. Facebook neso, and now YouTube neso, share Utech 102.9 FM. So share na so huna, wadama eya share, ma wuni anu nya adisuani ya di chire media bintie, ma wonom enye binson share. Every krone mo na wiei, adwinchire bia wo wono, eya afatuma ye. Yebeje, yebekan no kama, wefidikasi yiso, amu biyanso ate wonka. Ene wiei, eya share lenke no, ma wuni anu nya bintie, ma wuni anu monso enye binshe. Ewi akro ya uko Spain abuchimani mua. Yenu ya numu ewo Be Love Radio neso. Ene onumo fa show no live. Ene wi enyanko ponhira Be Love fo nyina. Se dwumadi a ye die onumo fa dwumadi no live. Afe ye wo GN Radio fo, ye wo Patmak Radio, ye wo Abawa Radio, Amansan FM, ye wo Brini Radio, ye wo Sahara Radio. Onumo nyina so wo UK manimu ewiai UK fo a mo monitor show no. Mutie ye na mo hwe ye nyina nso no Nyankopon enhyira mo. Ene ye wo Kings Radio. Eno nso ni TV wo Paris France abuchimani mu. Ye wo Dachi Hima Radio wo Denmark. Ye wo Rakus FM e wo Belgium. Ene ye wo Sky FM e wo Columbus Ohio. United States of America abuchimani mu. Ene wi wo no nyina nso abade mu abiebiem. Dwumadie ni twagu, dwumadie ni jigum. Na debiara da asem krope na yeka. Yesi dwumadie ise yehia so seyia. Eya adesua, eya adekere. Enti na wie ya yehie nokre. Moma yense yenho se. Ye ba besua de na yasan akere yenho nso ade. Bidi de Krobea nana Yaw Asante. Ena wie Krobea jatanie. Oji amanie apese makana nanie. Ewiei yema yenho ye hihia obo ye hihia ya ejakra umpom tsai Nyankopon adome ho ye pa na so so Nyankopon na dawroma me nso me ho odin ye de Nyankopon enne ye benada sa enne wiei nso ya san hia bio se ye ba besom nene nkoma ye ba bedie ni nyina no ye wo ya Bolivia Enterprise for ta ye chi producers of Future Life Smart Food. And then we are one more boy and pa. Ya wa Latus Enterprise for Onomonso na akofa and your mapa. Ye disi dine and ma dine dimu. Onomonso diaba. Ya wo Fit Homeopathic Clinic for and then we are no kete for no. Send ya one more boy in Yasem Ketua. Ya wo MSP 34. Eye medro e ma wonum wo hawo e wo wonum nsabuo mu no onum aduro nie ye wo 3P garlic mixture ye no nso ye adura so onya bi na so onum e boawo e manipadua no ejina yie ye wo midima for herbal clinic Dr. Time da so sa na dodo na afre no se wo ne papa yi ebompu ni mbu a wo the time to yade ne so ma wo ye wo Abapa Mall ye no nso ye the biggest online shop in Ghana. Adie bia wuhia adie bia pese otono ahai ena ubenya bie ye wo Dawood Herbal Hospital traditional doctor ena wie wono so boaye mpa se opese wo be mepeja ana sebe oba wunya eba eto na so a oni papa hia obeboa ye wo Volta Drill Limited odum na etu nsupa ama wonso wanya bie ye wo the fearsome 3 Hepa plus Pavi and Plasmos. And then we announce you nupa. Se winya bia enonso beboa. Ewurade fie Herbal Center. Traditional doctor amankwa ononso ene na pamfo. Ene wiei onmota yechi. Edwumakwie ene afufuru bi ena ene wiei eboa yei se yemra mesom. Na ene wiei adofo ne adehia etie enkai na onhye saade weyi nso se awiei se oye nipa na wutie me se beya obete abrabo ase yie no emiayam yensa bi
ɛwɔ atiasefo asase so a senka utumi akɔ saa meayɛ no a enka abrabɔ a wubi nka abɛte ase paa enipa bebre ne nam abrabom yɛmfa nipa nyɛ hwee sɛbe wu mesremeka nipa pii ne nam abrabom sɛbe wapagya ne ho ɛde ato no ane ho so enti wɔnamo a asɛm a wɔka ɛne sɛ mea me ne mea na mepɛ sɛ mekyerɛw saa mmeayɛ mmiɛnsa wi sɛ wobɛtumi a fa ka o plans ho na saa mmeayɛ mmiɛnsa wi ɛyɛ akɔ deɛ di kan ɛyɛ ayaresabea wodeɛ sɛ wobɛtumi a ɛyɛ a brakɔmfo anɔkye ha yi ɛno ne ayaresabea kɛseɛ a ɛwɔ asantema yi mu ɛyɛ akɔ ayaresabea deɛ di kan deɛ ɛtɔ so mmienu ɛyɛ a kɔneduafie mekyerɛ prisons Kumasi ha yewo Kumasi Central Prison wobɛtumi aba Kumasi prisons ana konsawam prison a ɛwɔ wo mpɔtɛmɔ no ɛyɛ akɔ hɔ deɛ ɛtɔ so mmienu no afei deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ akɔ asiɛyɛ bɛn wɔ no ɛyɛ akɔ hɔ deɛ di kan ɛyɛ hospital ayaresabea deɛ ɛtɔ so mmienu ɛyɛ prison ɛneduafie deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa ɛyɛ asiɛyɛ cemetery deɛ bɛn wɔ na deɛ di kan a meka ho asɛm ya ɛyɛ ayaresabea no sɛ wokɔkɔduru ayaresabea ɛhɔ da abɛte aseɛ sɛ wiase nipa sɛ wowɔ nkwa a wowɔ adeɛ nyinaa wodeɛ ɛna wie yi a yɛka sɛ by chance wura kɔmfo anɔkye wɛdi a menkyerɛ wo baabi ɛwa kɔ emergency kɔfuo emergency kɔkɔfuo emergency na kɔkɔ ɛwɔ di so adeɛ ada mekɔ wura kɔfuo emergency na mehunu wɔne a esuo wɔne a ɛhahai wɔne a ɛtete ɛne wɔne a sɛbesɛbe onni ahotɔ wɔ nipadua no mu ɔno ontumi ntena ontumi nsɔre ontumi nyina ɔyɛ ne ho hwie nye yie deɛ ato no ɛyɛ suu awerɛhoɔ ɛne agyaadwoɔ obi wɔ hɔ nom koraa sɛbesɛbe sɛ yɛbɛnya mpa bed ne yɛde no ato soɔ no ɛɛden nti wodeɛ yɛ afa hɔ no akɔhwɛ adeɛ nipa dasani a ɔyare na wɔyɛ ne ho hwee a ɛnyɛ yie na ebi a ɔte hwiri kyɛɛ mu ɛnoa mu na ɔte ne adi nsu asi ne so yɛ akɔ na akɔhwɛ adeɛ sɛ wowura ayaresabea a ɛyɛ referral hospital baabi a yɛde kɔ nketewa mu yɛbɛka kyerɛ sɛ momfa nkɔ ha ɛhɔ na wobɛte aseɛ sɛ nipa wowɔ apɔmuden a wowɔ adeɛ nyinaa enti adeɛ a woyɛ ne nei na yɛtuufo adeɛ wei deɛ gyae ɛmmoa wo adeɛ wei deɛ wapɔmuden ntumi nkariw ɛmfa wo nkɔduru baabi ɛsɛ sɛ de wokɔduru na wayɛ wo ho tufoa ntie yɛka a wontie no ɛyɛ akɔ ayaresabea wobɛte aseɛ ate deɛ ɛtɔ so mmienu ɛneduafie sɛ nka wakɔ prison ɛda o deɛ by chance kɔkɛkɛ sɛ woba inspection woba abɛhwehwɛ hɔ wokɔ a wodeɛ tɔ biskiti kakra pensuo kakra na ka sɛ wode ba abɛyɛ adɔyɛ freedom fa ahodie onua ɛho hia o memeti wei meba adwuma mepɔn a baabi a mepɛ na mekɔ yeah obi a wakɔ akɔdam da ɛte asɛm yɛ a meka yɛ ase wobɛkɔ akɔdam na yɛbɛhyehyɛ mmerɛ ɛde ama wo ankasa fa ahodie nti sɛ woni fa ahodie wɔ hɔ there is no freedom for you ɛwɔ ne duafie yɛkyerɛ wo sɛ ɛberɛ wei wobɛpie pie a wopie no ɛyɛ fie hɔ a na wo nenam yato ban kɛseɛ bi ɛde atwa wo ho ahyia enti nneɛma a ɛkɔ so wɔ abɔnten no wonnim kyɛfa
enya de wo pɛ na wudie enei na me kon do waache me fa de kyem so na mkoto obie eye de me pɛ na me die nra na me kon do fufuo nti bi ko manhia na mkodi bie enei me pon a me di gobe kokwa ya chie ka ho eye de me pɛ me pa me kwa akoto tilapia ya toto na menya me banku ba ku bi ede aka ho na metwetwa nwura carrots eni cabbage enom ne ade de aguso na metwi me mako atwetwa me je ne de aguso metwetwa ntosi papa bi de aka ho na madie eye de me pɛ eno ye me me fa ahodie se me wa medi na emom ko ne dua fie ɛhɔ no ye twa de wo bedie ede amawo na duane a wodie no ye frɛ ni zontori nya de wo pɛ na wodie o se wo ko hunu nkwan a yes adia manipa ya sa manipa awie no busa obi a wakodam da o ma tumi ka se nkwan na ayaye no wo mo san de ye nkwan enti no asoja no atwimako na bia wanya ni ntosi kakra no wasan de gu nkwan na ayaye amanimu so wo san de ye nkwan busa obi a wakɔ ne dua fie da eduru anwumre ana ebra so no nan no numbre mu na wo kwa akoda do yakohyehew te sesebe saadi ahu se ne wi asete se wo fa ahudi a fa ahudi hu hia o enti ene akesesem mrentuasem mina area hade makonka so eye media ye bona na Krobea dia ne ehunu se area hade eye ne dia di open wo ye se kan a wo pɛ no otwe wo ya wo bebo utuo wo ya wo bebo ye ka ontie ada idea na beba o chemi anya damu ana mekɔ akodam no nua wadwene wo fa hodie ho de masem ni o dwene wo fa hodie ho ɛyɛ asresieye enya de baabi a ne konya de nie ɛhɔ konya de o a ubedresieye sebe enipa bitumi fato won ho so na ebi ono kra na akododo asieye sabe ubeduru asieye bi na ho afutu na krom hofo ni wura fi se eho ye the final resting place e de ma onono a otise krom wodo enti asieye no eho afutu obi amfa ho yabo madwuma say ye dim madwuma ni bi pa bekwa akodo asieye ye nye adentia ye se ho ye asieye ni ye dodo kwa ho eye nanso wakai se nei watwa hwe okoi wa mabiu na wawu a ewura ni mu bi ne ye de wo kwa akose ya akọ se wuduru asieye a eho na wo behunu se asase a enei minu mienu nam so ye tumrika ye bre ye mojani ye bobra ye chesisika ejapade ahode se ye nsa beka bi no saasase ye ne ye nam so minu mienu nyina ye nam so nei eno ene beye ye nkataso unim ye bebo 6 feet di amawo na ya bobo ntabo ne ye de watum ne ya kataw so ebi wo ho a ye di girantwi no eye nade ye nadoa kakraka no a ya yehu o Jesus free mu se ye di bo Yesu Kristo asenu mu no ye di sa girantwi bi ne ye de abobo adaka ni mu ne ye de wakọ akọhye 6 feet di bu fom na ya kanete e de agu so enti asase a meniw mienu ye nam so nei ekina ebeye nkataso beye te se nchense ya ye de abodan so e de amame no mienu ti onua se wodwene saa nioma miensa we hu a saa nioma miensa yi se wutumi nya akokoduro na wokokosra saa nioma miensa ya ade a ye freda homaso apompredesem de me pena me ye gedi ye ka mintie eye mia me ne mia obete ho ase na watu hofo Krobea sebnie obade achia me akra ye na nyame ase na ye nchia ye tiefo nyina titiri wo mu a omabiebie mu no
akura wasɛm a waka nsɛmfuo mi ensan emu dupa na wota akɔ saa bea yi nso so a ɛbɛmo wada nyame ase na wani asɔ de nyame ayama wo efiri sɛ wanhu ne saa na wonkɔ meyɛ ya na sɛ ɛyɛ wo sɛ wonyɛ obi a nyame nya hwee ma wo enti no sɛ wokɔ saa bea yi a wobɛhu sa ampa enipa na me ne te hɔ nora na yɛ kasa na no yɛdi nkɔmmɔ na yɛ kasa sereɛ no afi duru baabi ɔbaa na anum kura mai ya kasa wo ma ne nsa so si ya wontumi mai ɛhɔ ne yɛ hospital de no ontumi pagya ne nsa ɔma ne nan so nyɛ yi ebeduru baabi mponi yɛ de ahoma bi ahyɛ ne hwenem ɛhɔ ɛne yɛ de aduane ɛfa empo eduru baabi mpo a adeɛ yɛ de wɔ pane yi na yɛ de twe aduane ne yɛ de ahyɛ nanum na yɛ pia so kora ne nkɔ obi wa kasa no ho ɔhwɛ wanim sɛ saa nani no kora wo mmɔ ne prɛ obi so kora de nani no ontimente de ɔya ne sɛ wahunu ɛba ne saa wobonsa ampa sɛ nyame dɔw nyame ayɛ ade soronko de ama wo nyame kyekyɛ ne nneɛma pa no wonso wanya bi wanya hwee koraa no yɛka sɛ ma wo nsa so a wobɛtumi ama so ma wo nsa bonkum so a ma anan so a baa w'anum a ɛna me baabaa me deɛ mu yi wobɛda nyame ase ɛwɔ ɛhɔ nomo ama wohu sɛ ampa afei bia ɛtɔ so mmienu ya wokaayɛ ya ɛno so so ɛka ho no ɛno so so wobɛkɔ akɔduru prison ɛnyɛ ɔmo gu hɔ ne nyinaa na ayɛ bɔne o obi ɛne obi kɔhyia ɛkwa afei wi aseɛ no asɛm a ɔkaayɛ no wanka bi mpo ɛnso ɛsiane sɛ wɔnni sika nti no ɔdam yɛkaa sɛ obi mfa biribi sɛ mmara na nka yɛnyi no ɛhɔ na bɛhu sɛ ampa wo nso so onyame ayɛ bi ama wo mekae yɛ berɛ atwa mu na mewɔ fa yɛ contractor na nakɔsi agyema hɔ ne yɛyɛ adwuma bi wɔ hɔ na nka ne akɔfa prison for menim sɛ na wɔ hɔ a edu si egu concrete a ne akɔfa prison for ɛda so wɔ hɔ saa berɛ na ha yɛ han prison for yo ɛne ɛda so wɔ hɔ deɛ a saa berɛ so na ɔmo hyɛ black and white ɛyi ne deɛ star black star de da mu no enti yɛba sɛ yɛne ɔmo nyinaa yɛ adwuma a na ɔmo huri yɛ prison for no ɔmo sɛ yɛ nyinaa obi twa mu a ɔmo ka sɛ yɛ nyinaa yɛ prison for yɛ ɔmo huri yɛ ɔmo pani baako gyina hɔ ɔmo sɛ bɔ no mienu a na omapon enti mo don concrete ni so na bo no mienu a omapon enti no de aka bia mbeye omo huri ye se ye nyina obi twam o mbeka se ye nyina ye pe ye nyina ye pa ni omo krofo ne se wo de ebo no mienu a ye behwe obi a bekọ ni fie se nea na wo ka no na wo no mo de ye du omo kogu bia bi se sabi mpreduasa se nkuko buom ana se nantwi buom na ya to omo mu sa bia ntu ye nyina ye betimi akọ ye ba bi enti so wo ho na se saa bia no yɛmfa wo nkɔto hɔ na wote ase na sɔre na atimi kɔ baabi a wo pa fa aseda ɛma onyankopɔn fi sɛ nyame ayɛ bi ɛde ama wo good wokɔ asieyɛ so sɛdeɛ na woka no no a enipa bi a na menene te hɔ saa berɛ ti sɛ ya na menene to nza didie na menene kasa no eduru mmerɛ bi ɛhɔ ne yɛde ne kɔtoyɛ busa wo ho sɛ ɔno mo mu gu hɔ no ɛyɛ sika ɛna ɔde kyɛɛ wɔ mo omo omugu hɔ no ɛyɛ ahoɔfɛ ɛna ade kyɛɛ wɔ mo ana tenten ana tietia ana tuntum ana sɛ kokɔ ɛna ɔde kyɛɛ wɔ mo nti wɔn gu saa bia bi na wo deɛ wotimi kɔ baabi a ɔpɛ ɛbɛda fie ɛsɔreɛ ɛnanteɛ obi agya ne kaa hɔ obi agya ne fie hɔ obi agya na afu kɛseɛ bi hɔ wɔgya ne ma dodoɔ wɔgya ne mɛɛma dodoɔ hɔ wakɔ akɔda hɔ wɔn nso so wɔn nka ho nti ɛno nso ba kasɛ ɛyɛ adom bi ene nyame ede adom wo ede nyame ase efiri se anye bia akora no woda wodam utimi sɔre kɔ utimi ba akora me da ase me nso me da ase kwakuja bi ɛwɔ mankranso ɔsena na ya Krobea Asante awia yi ma yɛnkyea wo ne wabusua nyinaa na ene mankransofo ye mo akwa aba awia Mr and Mrs Debi yɛnso ya bɔ ade mu abiebie mpa odwumadie yi yɛtio ɔsɛe Mark ono nso tie ye wadujama Ras Oil Filling Station and wasana na I really love your program ene wakasa o na wonsemu a wo kai badwema emfa nko ni tribunsia de Yusuf Islam achibonka wase shalom akra ya Krobea Asante mechia no obedwafo nyina na awie yi yankopon hyira mo no omom hoban wate Allah
na dom ne ntonko so anye kese ogoro mensa nso nie no se ye me nana awiai ya mu akwa be buru manso asuo nwinufo ye nso ya brawuram Nyankopon hyira mo said ne ye san ne mu ahia Melly Scott eno se akra ya Krobea Asante ya da mo asio na enawiai Alfred Kofi Tawia nana onu nso tie odwumadie pa nene ye wo eye denyame ye site ena odwumadie ye tie wufri Jemfi Samuel eno se akra Krobea da Awurade Nyankopon ase wasem a wo kan nyina ewom ode nenso akyeye ye mfase da mani din Degba Augustina eno se nana asem na wo kan sei ni party ahojo a wo mpe gemakom okotena bakonimu a enu ohu se hyehye anani wo kunzu kodwo krom enu ose akra ya Krobea Asante kunzu kodwo krom fo yenso yemfa wuni agro Nyankopon tonkoso anya okese atanga Bernard nsunie enu ose akra ya Krobea Asante wasemu a wo kan wakani nyina o wakani nyina na nawie kontanasefo yenso ya boade mu hapa udwumadie yetie na enya asem ketwa Jeff enso hwe ye nu otie ye wesere so edwanachi ho enu ose akra ene wasemu a waka no eye words of wisdom enipa mfensua de se ye de sua de a ebeboa ye nyina Michelle Asiedu ene ose yes nana Krobea abrabo life eno no waka ni nyina no Nyankopon hyira wate ni ofe no ose na God bless you senka wo nioma miensa we a wakai enke nipa nyina de ya de sua na yakosa me ayi empo ye bibia ni ho na emum ye kwa akɔhwɛ nioma bia enke bebo aye kwagu che grandpa makom no ose na I advise well delivered wasemu a wakai ye asemu a wakaniye na epaso mu nso hwe fa hodie ebrade nyina so ne nipa nhye ne nso ntira ohiri betwum ena ose Krobea me kwa mokyere na me free mokyere baaye no I surrendered Miami Jamie humu se baabi aduro de I give up mama me hume so nipa nsehwe akra Krobea yeah nipa nsehwe Jeff ono de wakope ena ose hospital prison mortuary ubi ango ubi no nkonkohwe ubehu nioma ena menka abusia yaw se na unim Dr. Grace Gift ya isi a Grace Gift wo we ohu se ne nete na unim no na unim ne da uteki hade no onye na oba hapa uhu oba osi oba ni na unim ne da maami bi wi na nsan ntam ewo Kenya ase kwa yi so na ne sandboard sisi eda bia me kam se sa maami minim ne da ebisi rana bato ha ebisi tag junction enom ne de ka ho se ye ka ho fa come on de ma oba ye oba bia no maami ni wo bi wawu unufu kakra we na de ya yes sa no usika kakra we ya wenye hwede sheshe wakotoka kitikiti we ndi obi na mfomo mfa de nyewe hwede ochre hwede ya ochre hwede pompo kitikiti bi ochre wo motuamu tumi twi belt adwuma wurawo na wodi twa na adwuma ye ni achi wa mana bunkotodwe no wo twa na chimbre besia egu na adwuma sese na adwuma ni nyina abade ne nsa to so ama valuators for the nkrata abebobo ho ye auction ye ton papa no edwoso kwa yi so ho no wo ye ton ne nioma ni nyina efia wo to ye adwuma kese a wo bieye cement factory kese o ni nyina ye ton na kwa na ni nsode enso afi bia na wodi nyame somo akatakata nanim kosisa gospel rock stars for atetefo ene woni aba foforo emombe ye shirawo asafu yehu anu asaye eda e wona sodim okoba for kese on fedi panyewe na ni nsade ene ona ma taxi no denam osuo kire se wodi empo ne private car bi kokonante ni ehu eye japade ye beje sa de ensa atoso asa de oche abo for say e beton de ye wo ni nei emfa ntietia obi so
tomorrow is pregnant. Awiei me kwa homane so de di kan. Me ne mi ankasa me de hye ne made nyina Otani yaya ene ekọ kasa. Otani Ana Krobea Yaw Asante Pia na mpom te se Otani yaya Ana enenso de bigina so pintin se advance to fompa no Pia ye de Nyankopon ase eda wo nso ase ena wiei se wanya adaje na oni yahia ewo Otek 102.9 FM so na wadama ena wiei Otani wodi anim sa wo kwa wodi biba yete ha yanka bi nhyiemu ene ate se papa sofuo bi abawura abusua bi mu na abusua no wakoye mu defe defe nsemben ena sofo akoya se ye kasa yi wadwane Otani so mame Nana ye di kan ye ncha atiefo a ite Otek ene ewe ye chia obi biara uti Otek Nana klasam no kan bi se erade no ana ebeko oso aheni dem wonu aye eja wo so no apede no Nana me sa no mitri boma se ya me som de neni se me kwa urade na me kan kwa urade na se enye ye na ebeko heaven kopi me se you go just 5:30 na wo kan se ni se ahobode ene ahodridi adi force control na so force na mo wan so edi won kokoso asem me man enso pensa na wiye no ye be ni den nana me share me de mani shagana ni shagana ehun si aya mani koto di fu ani we ani mu am se Asem Beba asemi yampa mi ko ani koto so fu ani am se Beba asemi yampa Nana me demo ko Asante atem Krobi Asante atem South Krobi a ye fe ho Krofa na asoro no edi a omofre asoro no ye Prophetic Rock International Church na osofo peni a oda asoro na anim no edi a omofre no eye eja na eja no eye bebuna wesi so a enfi aduana nkura no onyae na obekra Krofa ha o hye ne sofu dwuma ase no edi be obro enfi du na mpishimu kakra maye no na eja kasa bonz na mai etibu kai odi ensense eja betimi ahyen komwa ka konfa note ehu asem tina eja ye osofo bia na odifo bia na Asante atem South eye Krofa ho de na amanfo emfa no eni agro ya chese obi timi ko eja sori emani kunu etimi ka se da bi ekwan a wo fa so ko asori na time a wo de bafie no lempe kebe ya ko awia de anase kwa no pade ne ja anadwo de sisa na beka mejai awade na enjemu trese enam ejan sankreme ha oye nti no oba Krofa nipa bibri enam eja so ma ma wade agu nana ehwe oba Krofa enam wonwa eja abo abusuam tese eja ma abusuam bibri ntem atete etrese wonna betrese bayfo ewo fie ifie we nipa we oye baybonsam nti wu na hweniye wadamfo yi enkono wu se utane no ekwa na oniama ekechire ono sese nti na omo pe ejasem epe ejasem omo na omo mpe nasem enso empe nasem nyina ne se ompe ejasem a yese honhomone etiwu ana oye bayfo enintina wotan eja no na ni nyame esa no unipa etumi ense no anana pani se enchenche ewo nafe na bibia ewo hyase bia no ewo ewiye eno na ababa wa bi okọ eja sori ni bi na ne kese ye todum pa di eja afa ababa wa ya kese
omugu ensimu a eja ebe wale ababaawa yi ya kese eja fie no tie a one no da esore a kese okoba bia one no na eko eba eja re ababaawa ya na obi ntimi hu se re a ware no ware na ma ababaawa no sebi se na ya fie di trade you se dia you na onya ababaawa ni nua a odi na chi ana eja de ko boss eja ene man so aba dodo no ate asofo aware because o wale sofo a onkwafu no ompra ti mano de asofo awade to sofo san de kobo ababa wa enua eso esan re no nana osane ababa wa ne dae no ewie ye no nana ebomu wo no wahu se dabi abusua no idi mu ya sese me ba mo ho a me Filipa ababa one sister eba na eja Asante akwada no eno no ada enti we ni se sei e mabawa no omuni ni ekoso na no na omumu baako eni baako awom enti no tosu mienu no ase sei no man ko ni ye o pleso se dia onene betna o ma se be ma ne bebe fie onene be ko baako o ma biu so bi hye ne bo obi ne be hye ne bo kura so be ma ne bibi ana o pe bosia kura mpo o pe dan no ho so o kwa koje no ne dipa no afan apa no nti watase hu se nti osande empaibo na aja esanse omukọ aja asọrọ nti no so apantre ya on enuafo no enyina eda so ekọ aja asọrọ no bi ya omuni me ekoso na penini de oni ketua na otoso mi no ono nim sei na ekoso ofie na monim se eye nye ekoso eye ena eja ne omada no ena de sanso ebone no ebre omoso nti okoba bi se obekwa ko hwehwe ni sebrim se kodo so a ye ntrafa ako enye nguase eho ana kopie se osofo bi omadi mujafra nti ababa wane kai no na yampase nimia ba woni ejate ya omo be ware se okunu ne oyere no eja afa no nti ampa nimia ba no so ekire se nansan eja nheda entenanim emma no eni na ade no ana eweke na yo se omokobo omo papa amane omo ka se omo papa abusua etena afi a omo ka asem no na papa na nana enso de beto so se o me ko ampo no enso oye me cho enso wa me na chese asem no ayeden na papa no so e chese asem we de ono nko antumi enka nti ankobia hene a owo Asante atim kufa yen yetum ya na ya tresi ankobia hene a owo kufa ono na nema ase ni nuama ana se lebu dom ta se nema enti penino kobo penino amane na penis so intumi wa de efi ana so wabo musio nti ko kama no ma chiame na yem fema ahemfi osama pai eja ema chiame na asem ko ahemfi ya penyufo edom akosia kufa ahemfi ya semi de emusio abomra me kansem no papa na mama se omo ka tro mo papa ne mom wangese onfa nkwa ahemfi nana na yihwe mu a ya ye ni nyina ne se enkoya se let's be pa mbeba begina kufa ahemfi ama penyufo edi se di so mo nsem de omo ntimi afei papa no so egigina papa no odi asem na kwa ahemfie no ekoba ya
papa no so nye nantiti a yetiti ense osafo akobse papa no fun se onyina pintin ne ka bia de bia no obetua di papa no eko ahemfi a ye frɛ ya omama no na asafse no papa no mpese oje tum ona nkobia hene sorry sa ahemfi de se me na me beka kire me na me ka se me hye wa no ana wa na wona nte ba me ho e beka kire me se papa na me ho wusui odi tumu tina na nanamo etie no dadua ho no mo chin dadua se waye ni mo ho se wa beka se ma kire pini na fe wo pese nka wo san dan wa no na nguase na wo pese ugu pini na na jo mo chin dadua ho ema pinifo ekodwane toa ema eniama omuka se udwan nim enoma esenka wutua no omote so ema no na eho na omo hye papa no se sensi akwa be so ane ye be fa ye be hunu osofo no ene omo ma na otwe onfa papa no emra onfa sofo no emra papa ni jina ha se da bi na otwe de etia omo ma na otwe mienu papa edi asem na wo ka akire ye ma na otwe se asem ne tentini ni tietia no se na otwe ye ma se papa no emfa eja emra no na otwe no aso eja ama na otwe mienu aso eja ama enti enkwada no so se pa se asem o ya ba e matani ya atibi na o take for so etie bi ne de krofa krum ho de tintontan o munsi ho ebiem ti se munsi ho biem a na tese muntimi mfa yan pinifo emeye nkoa tenteni ni tietia ne se eja asore edan pinifo akoto kredu atoto eja asore dan mu se ma eja ensi asante atim krufa ho ya bisine eja ehwenu a yehuno nemo enhwemu kire se enam se na so ne international ni ntino ebi won kran ebi wo enkrukrus nemo asore din ede prophetic rock international church ya me pushe infonim na media ban me bana ane bohono sandboard na bohono na se me deja nana enti sese ye kasa die prophetic rock international asafo a ewo krofa nananom de kredo akansi matum kredo akase pa atitum ya ejansu yehu be bia wafa okay otani mayenye postmortem of sasemwe die dikan ababa ono na ye dwumtuni ni nua no se dwumtuni ni de yenim se papa so free ene ne hyehe hodada ye adwumtofo a mo won sore ahoduo mu ebinumu bro obinumu bre sofo ye o mi di ni tu kwan ye koye program wa hanso oboa na sofo we guess ne pa o ma ya dwomtofo no asofo binumu hwe wo mo pa okay na ni nua na wotoso mienu dwomtuni ni nua no abra na wonim pa pefe se sa prophet eja Isaac we eni ni nua dwomtuni no etwempna die ne kan no pa se wo no nsunja ne ho emfa ne ho ma sa asofo ima ne nwe no dana se no kwasem a ewo mu ni se papa no se obisa ne ba no obisa ne baba no se obi a wunim se nipa no egusu a one sofo eye ahonwa se efense se ombeware den wonya wonso a wonya apada den na ode ho ema osofo abaya na sema o kan se akwanche bi na o kire no nemom wahu kwan kura ofa so a osofo no efa no nemom nani ba na ho so no na teso odan osofo mpa so a na sinyina afọ asem we di ade sofo ma ne pramo no mo ye anase wokoto enaduro bi hugu nani so ene ma ne daaye na sebe oba no be ma ne woda na wahu hohwe na be sore no ase afọ asem we papa di so ogidi ye nana ube ka se me ye story bi o da so he ya efa konfo bi a na oba bi kope ene ni kunu kope awo ya konfo yi eye moto yo de tramo ni apetisi gu mu ma oba yi dai mekai
a comfort to share no so a comfort yere be pie no so no mekai yes nana sa pe utumi se ananchoy be man comfort no nana ensemo mo enti adwumtuni ni nua no kɔ sɔfo hɔ sɛ ɔnya akwankyerɛ ma no ɔtee n'ani no na sɔfo awe no sa pe hey na enye baako na enye mienu na tese eta akoso na obi ntimi hu ye osofo no ayase na tese aye ne de anya ne da anko nsi hobio opem se eba se enoma ekutia no afi na ono kana no mu asem a afeni abepia hin na ne wotanie wunyi ni se wo hyeda ye na dwin si na dwin people say ni nua dwumtuni ne boyfriend sofo a wone na hyehya awade no wono nso beko hobi ama sofo na wi ne bi wonye hweos na eno na chese obi ate a wo so wonya akwada ye de ye na anya wo ya ye nya ofaye no kure oho na je se ne bibi wo baabi sa na so fa bibi a ewo baabi no eno na family emaba wai echa omo ho asu se pa se krofa ho omo be san ba ma krofa ni edi nani ekuno omo pa na omo kwa ye be trentre yensa omo so de krofa ho de tuntuntan krofa hen ene na ne hamfo omo fa omo kro enti sesi ai Prophetic Rock International sorry dwumtuni no ni nua ba no eni ni nua ba ne ba no nipa miensa we nyina atu krofa omo nyina sikru for matuo no na kwada ne nso wose ye de na sofo nya ne we no ni nua ba ne ba no ono nso e kompai bossa tinana amon for ensu gu omo ye ko ba dia ma se obi a de na abu sei ya me yiro me ana me ba no na wukọ eyidia me ga no e na wukọ sa so didia ene na chese osofo edwai bibi sofo de wetwa so gidi aso okrufa ha asam no asam enti sesi ade nananom tu mu no ensori ma no ensori mpanyimfu o sofo agya no wonum nyina obi antumi nsi ahemfie obi o antumi nsi krumo nanani ambre papa no piafo otani ya ye da ase adofo ni adehye otani ya honorable asemwei amponsa krofa enawie ma menchiachi awe we die ye krofa bataza agwado owe Victoria Gidi ye friend say bataza o say bataza krofa bataza ena odene ho akwa a se ye ya ye ka say die Prophetic Rock International asafo no nananom ato na asafo no enie fatoso ma omanfu nya bi asore daare ne si ho na ana ayo osofo agane nso nie ti ono na sisi a watu afri krofa no ono nie nti watu afri krofa ho asem mpeni pa o nipa ne pene ho asem sofo small boy asofo small boy ni binom aba dabi asofo small boy ni binom aba no anuanom die binom ye no abusuan titimu amanfo yerenom beye bo basa ohu hwe nso obefo so ahu bibi brana menkoya akwankyere mawo na wayam tramo de apeteshe kakra so oyiremu na waba no de amawo na wanom abo obeti wani na ne hunsuo asewo ho wahwewo bi nso wo ho a omudi hu na omudi ahyew unim se biye nyame nipa mina me ye se mina me ka sei enti wa anye sei ya yankopon se men kan kire se be ye sei no odi hu na to so ma me mfaw ebi kura tumi ka kire o se na no ba ku bi dia ye sofo bi saa wakwa ko hu abaya bi abaya no o se die wo na se enti wodi kosua hye ura na se na ase ho no ye wo mu stages ye wo 1 2 3 4 5 6 enti asa so de ne be ma ne pia so e de ko 2 scale sesi ho
na wa tena ni ana cho oni awura nada amanfo yerenom ya sa sofo small boys ibinom nam krom ha in the name of me yesofo no mo de hwie no enya asam ketwa aburuchirefo kura na misumu mo de mawu aburuchirefo mema no mawu wi asofo binom hwe mo yerenom e wo Ghana anya asam ketwa o me kompaibo papa say no de se papa ho wahe in the year 2023 wo ayi Holy Spirit encounter no ya amanfo ayase na wo encounter amanfo ayase na wo encounter kokrofa ko hobio ni enhwe okay about the chairman just 2 minutes on this case agra o kantagu sure gasi ya kantakwa sa wayire na omode memema amanfo yerenom ni amanfo no obo enuomanko awu enuomanko a na sese yenya ma warefo a sebe onum bu asofo krase ne wonum kru nom okwa so ifi akofre sofo no papa no obu nkotodwe sesania ni free dom no ode akoma papa na ni kuna ba ose he kofi papa okwasia unim se aduane ni fie ebi ku keche ho no wonkonoa wahu sabe die generation na afi die ye tete ye ho saa no adai nanka ba ya unim se sofu nyamo na mo se mpra twenye sese asofo mi busamo afi die sa free babru ni mu mpra twen eye afi die ye constitution review aba bible ni mu ama aba ye bible review ana mpra twen ye se woni oba ko twempra enya de pa ya ka de a kire ye obi wo hono asese wotene hone nase wanya bi kura da e woni wiase because say ya ka kire ne se mpra twen ye enso wo sofo a utiwe wo twempra oche oche nura kura sa okowi bi mpra na akowi ye oche eya oyire waye ne ho ade wakofi akohu abusia edu sa kwagina sori dem nipa domanim no akoka se mpra twen ye you go preach that. Oh, give us a break, some of you. Asemu. Akra yanchi na naji abo tepa akwasiso. Na yamani moniti onde dwumadi onfa ni agro kra. Akwasia sesa na hene. Na naji abo. Ai onfa dwumadi ni agro. Na no so medase. Na mi shira opa. Kasa ye dase. Enya wonkwa na ode ma wo ma mensumi bi. Beka wo de na naji abo wo se asesa na hene onso wade ntokwa ya ba wo na ye dase me nka me dase me ka ye dase nya wonkwa na ode ma wanim na o ma mensumi bi nti wo ka akase na ye dase se madam de nti so da wo ye nya ne sa wo ye sa wo ya ye na ka cho se de wo ye me ne ya wo mpe se radio ope wo ye sa wo ya ye ayidodo kasa nana ye dase wo ye mi nu nyina ye tiefo adwuma we ye adofo nso free mountain so ba beboa ye nana ba studio ha wo ma mi fili wo ma oba de fili na wo de wo dase ya wada wo nko wo de da ye nyina ye de tiefo ma hu no we nya wo hu no bi asem wo de ye nanaji abo o ye kura 2 minutes na ka 30 seconds amanfo no be ko ama me okay akra on se asemi aye kan enkwada ne de na ye me ya so omso om nkokro mo view no obi ti a won kan kire omso om nko no mko yi musuo ni mfiri ho na om de omusuo no na etena so akwa de se akokọ na ni wura twa ne mene o twa ya na ode ne to adiem okosensu ochi abegu no so oba ya na akokọ na asori na otwetwe na minisi ya na okọ wase ye kwai ko wona onkrofo obesere wo omo nyina omoje sane wo ko ho twetwetwe wo twetwe omo no ko nyina twetwe omo ne na se wo se wo ko akọ wona onkrofo obesere wo enisa wo se wo mam ye nya amamre ne amane na ye nyi saa sasa ne mfiri so na so de bedwane akọ ba a emusuo na wo ho efi na ka wo ho wona wo mobro endie na nanom panifo de omo fa ho bei wo mo de omo ya ne so omo ato asori mo ma asori ne nkoso kopemi se sofo ne beba endisa wo se wo ma na wo so be ko akọ efa musuo ko
na so obenya be ma bia me na wale wana so wabra bo besi uyi a ene wa kura enya mpie badwam kura no na wo se be ma bia ba na okọ be ma bia ba na okoi na esi apie badwam na be dey eni mredru se wo se ye me yani dawo titiro ye yerenom ene ye nua ma no ene ye mama no omo omani na ho me makase sofu bia obekọ no na obekase wo na obeda bia wonya sofu papa hia se se wudwane Nyankopon asofo papa no won kase wo na obeda da ebra obekase me na obeda kim sase mebamnu se ba bia ofiri ba no enye papa osofo bia nu ahon konkono papa tini mu no ode ya de na obekase wo na obeda ansana akwankyera ba se ma me mfa me be ma nkowura wase enye bibi wo ho ansana eyi ahonhom na oda na jai na ono ne kwa akwada saa nipa wei onye honhom papa na ode ya adwuma fa se otirimu saa akra yemfansi a ya beto aso akiri mate meda se nipa hia enida ho se nipa ama nani anna ho a ene ye benada ensem befa nipa ase bebre nipa ma wani na ho nipa ma wani na ho sei yenya mpataku a abefra nwantene no ya wa asofo wo krom ha o Nyankopon asofo wo ho pa na sabe enkate boni binum nso aba abefra nkate panimu ye nneoma a wo ye no na ye nyina ye nte ha ena sofo obi sabe na sore dem ankasa sa abre kra na afa ni yesiesi hayai ye call soro ho room 64 we na ya gosi ase ho ya sofo sabe bema ne yere ba wa sore na watam oba no de na wura mpumam no ono wafam ota room ba bi a wo ye cancer ho no de ade kokose na wafa na sore ba no yere no owia wa moba na huri mpoma afa mpomam you see nioma we sofo abombo ubusa na asema o se abombo we di abombo adai nioma we numu binumu nti ana ama sesei obi se wonsi asori dia mo da sa nioma we ababa wano de me kompai bo woti na ni no na papa sofo age no ye nyina ya tifia hafia ya ena awura bi woni krachi bi ahyehya aware kama afa ye kwa cancer na de ono ya cancer na tumi abie na no aka se enya oso be manie ma menjew na memfa uma asore sofo nipa asomesi asagro no obandi ti akoje one boy no aware na ntumi amaso adai na mudi Nyankopon din eye nneoma binumu a ensem fata mumu binom adai die na aba die na yaye enti asa nneoma bi sei ekoswe adofo ene ye benada edru benada sei ya monitua se yene Dr. Eben ebonkomo papa no eni panyini pa oda Ebenich ebala no na papa yi enam ne nsaso ena Hepa Plus Pavi and Plasmos aba sen romi ensa we se ye ya me ne wo ka sei sene eboa adasa ewo Ghana maimu enya asem ketwa ye woni nsuo ye woni topa ye ya se nipa bia wunya bi na se wononom se wo ye oba ana bema eye o general well-being hu adwuma ema nipa dua ne gina brane enti da bia no na nipa dua ne ho den Dr. Eben ye nim se ba edromu a eba yehwehwemu mu a eba nimdie mu a Nyankopon de adomo wa ben na wonim de sa hwehwemu mu bia na de Hepa Plus Pavi and Plasmos sen romiensa we aba ene metimi jata yem ene nso ye benada yes kasa kire me ne metifo akra nyame hira opa ne onkyerɛkyerɛ no afutu na ansa na yebetie si main high street ne so no adanse dodo no ana eba wow na membo ba mienu miensa bi so na obi a otie Utek FM no ohunu se ni nyina nka akiri men to onsa nwu wiem se mapa aba me yare bi kra de
say me ne da so bia da bi sa adanse a dodo no a edi no unso betimi adidi esensa sure ni nyina ne se obema well being no onipadua na pomuden no agina yie na aboa ama ne homene so atumi akeka niema esieni na opanyin bi adanse a na odie nyina ne se sabio se ondidi yempo na ocheke esichiri a enam ne mogyamu ana ne nipadua mu a fasting blood sugar levels na making o se akoyi pa na 15 bredodo na ebro bra woni di yempo obi o diabetes a me kan 15 no say so unima de crodia na 15 there say only say figure so see age is just a number we dey enye age ho asem ena ye kan onipa pomuden ho asem na o say ade atena ne so ache and o te say ye ka say onipa dua well being ni gina yi a enu hankasa wo kwan a ekoma ne ho ena wo sha se hepa plus pavi na plasmos so se ne ma miru no hunu ye one se wadidi awie mpo no o se ene ne sikire sem na koso kra ne ntumi ntra 7 se random blood sugar no like wadidi ebi awie yo se we ma men check hwe ntumi mpo ntra 7 wow wadidi onya so ni di ye ena de toso mie na wasan hunu ne se sana nyame da so do no you see nyame da so tena ye mu you see se ne yare ni nura na onum ni ntino akra na ma sabio onu aka wato yesa anko tumi relax tena mu no tumi ntene nem ka na onu ankasa kwa akoto a onu ane dia o sika na dia tonika sika na atoka na tumi ntene nem akra nipa bro bibia ne na twetwere ne bo enso ne watenim wow hepa plus pavi plasmos o se dog emuje ke prekope nya afende ye nyantin see high street David China hepa plus pavi ena plasmos wow ti ase no nyame nhira o won ti ase so ena otumi koto book na wakenkan ena ye brother sure oba konso dance a odie ene se o te se me ne oye program me de kan ho se wa sebe ye de dro ben ato ben anampo unimo bi a ye de dro ben ato ne ben mu a onkope hepa plus pavi ena plasmos na onfa kubensu me kan ofi ha sure o se nyame ayama no enne ono ankasa dro ben ene dan ben sebio nimfie ni 57 years ene de dro ben ato ne ben na imagine say nyame ashama ne se ondi 90 years a hwe emfie dodo obetena se with sao how we na sebio 57 60 ne kura unya ya 3 years ansa ne wonya 60 ansa 30 years abeka won se nyame ahye se tena se 90 years a akura osune se twro hell no because wo krum ha sure because ubehunu ene kasi woni behunu kena onansi ho na nsema a umpese obetil so de 33 years no ene nyame na dumo se yeyi last week na oti yen ye ka se benada beno wo so osre ye mom last week ye cheche benada mu no osre okay eno osoma me kope hepa plus pavi plasmos no se otumi hu se Johnson asase eba no sabio aboa no so free sro betofo mo no a so hwebe nkum ni nifa na obi amo na baso a obu ni trinko o se wo hu se wahase wow corrected nyoma bi no wani da so se bia enche enche we kura bi tu ne fo se hompe kodu entintini wo hu ni bi de nhoma ni gu hu no eya woni ntu akire high street ni so ya betrem sure o se otumi hu se bia enche na do beba na ba good hepa plus pavi ena plasmos ena ye branda pebi na abrantie bi a ode picture bi send me ukra lighter o na picture no o se dog say na me ye na wotwa wa ma obi atwa picture na ne nsa no o so lighter na ode ho lighter ne so nim se bia wa hunu de me person me on smoky o but o se ne nsa ne tumi ne titiriti na on tumi nya no ho hwe the only thing a man some form of relief say heat ebe born in sana etititi nti o so lighter na born in sana o lighter ne so na ama why you okay kakra supposedly bia ama blood circulation no you okay or something me hunu eti why here for some time and what say ye chirim say hepa plus nupa no
sabe enya so yare a uti o ya na mpompo bobo wonti na emom se onipadua no benya no fa ahodi sure o sha ase so onum bi o so no de wo hunu niema miensa nkasa no one si say on ho ne nsa ne bio ne nsa na entitriti no on hu bio ena nanka oya dwuma kakra na ante kakra na o te so se blood circulation nkoye enti moja ne ntimu ne ade sisi eti na kuma ne bre o se ne na kuma ne se de ne homete no ohunu saa de ne bio wow etiefo mesre hepa plus nuro no nya se bia ye cancer ma sisi so o de fransa wonyare pe binom emwa o sorry ano pe ma no medie o and ewia menya kwadu bia eno me ba beka ho asemi na meti hai Efreman na me yam papa ni se ntine se me maka kire se me sori ahomache me je ahomache mfrema na ne de enya na me o de atobo we kura de doctor ndie okay o ka de enya ne wo na no ko fa phone o mo scan ni QR scan no QR scan na wo ho no ko fa scan ya hunu doctor na me koyi me topa ye no me ensa ni nyina bi wow na mabo timi free a member no na komo ahyase edeme na onim me sa ba bedru fi ha no asem tawi bi sa office wow me fa de cham so to me waachi si homini bi si sa abre mfrema na me yam no eya aduru a onomo a ema wonum te wo yo obi a untumi nidi a ema utumi tibites ena also one on honensa ne bio ena na kuma ne sade osi bre no akura onhunu bio na watumi ahu se sa na sa book ni reading books class 5 was say so be 90 from Jerusalem to Jericho no also one anti bi wati ase Jerusalem to Jericho wati ase help plus pavi ena plus mos mesero ebia audio dware wi a na wuti ho obi ho ansa abegu ne nipadua no anansi ma menka ne sa abegu ne ho obi ani so ye ne wisi obi ho no ma ne so tumi ani tum wase memoja na aye fina memoja so ate adwuma na wo ye ne nipadua ne bre help plus pavi ne plasmos ema nipadua ne nya ne fa ahodie obi ho stroke Ostra adanse bi obi de bae o se o wa broach mem Hepa plus pavi plasmos capsules ene sabio nwodwe yare ana ede ne guase ebre no ono so atumi nya na yare sa mesre baabi a otimi nka firi bia no fa ye wadru eni ntina nuo no ne bo enye den mekura de yana meka ne se nye so okoto okwaji kopabinom eye Hepa plus pavi ena plasmos ukra 60 cedis a baby a ugina bia no tumi nya miensa ni bi na wanonom me numbers yije na afi yentinsi high street ne so bra me dey sorry no me numbers ni 0542 77 85 72 0542 77 8572 and 059 13 67 898 059 13 67 898 na akura uwa ma no ne na monitor program ya misrew bomodin na mo wapomodin no engina yi because so bre adwuma na wo ye no diso aba ni bio enye ni nyina na wo pia bagana no wo fa ya ade onye ono ankala ibe misrew wanso bo ho aba so nya apomodin mapa mienfa Hepa plus pavi plasmos ne bo nya den ye de sandel na onso wanya eso mfa so ni bi Uwa manoni amfa address nefa 0542 807 907 simple numbers amanone phone take advantage 0542 807 907 na akra TC High Street but ye ma me mo frɛ edas say there do on Tuesdays ni nyina ne sɛ wanya Hepa plus pavine plasmos na woman bi frɛ me also 62 na
na onim se ye cancer mi se ono so de sere ofie sa ye customer nkofo asere of Kroma no akra o se mo tenase a mesere 62-year-old man o de men sere kwa na last week no okope atadwe o so mo chichire no 5 cedis okay na no nim se ye kan ne sere enti na ni ba ne ho so no onom Hepa Plus Pavi ne Plasmos nsuo no o se onom wie ye no no wa we atadwe 5 cedis ni 62-year-old man afi ya very na o se na ye no wa yeah na wono no ya lucky o ma be ma ne de kwadu ni bi etu akire ma no 62-year-old man mi o eh odi no be firewood na akra o se nukun bi tan say akom na atie si wo so so da bi me mro nsan o what ase me honhom what ase e na ahya me ma tia akra o se man no plus 65-year-old Pavi na ni ba no so na onye obi na ka kire man se mechanic yi kodaka na se na tene wonsa ebie oil base what ase o se kodo ni dane se si ano ba bi obi abefa bi na bebia obia benya ene me emfra obo number de ma bi branda yi se unya akwaduntu akira obema kopebi sure oba unya atadwene bia wonso ma ho enyenye 0542 77 85 72 0542 77 8572 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa Manonia 0542 807 907 0542 807 907 Hepa Plus Pavi and Plasmos Hepa Plus mixer etutu malaria na apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixer etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba boso me pini menti ase me do tie Hepa Plus mixer enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being ebusua pomudin ho hiam yie esne bibia enti me manom pafie ha she wo ye Hepa Plus husband ye de wa Hepa Plus husband and ye won so wo ye Hepa Plus wife na abo no Hepa Plus mixer magie duro di pa Pavi Plasmox ena Hepa Plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada wo ni fie du mienu nka ho our pharmacies na heba so etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh, me. Adaminim. De me die sie wo an say. Makoto Dawood 360 capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na okrai. Me ma Dawood 360 capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akoso ya wonim. Se ema ani mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi ani ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Utisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 360 capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free se require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do do na mu. Hye no so se eduro yi nyama apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoɔ yi atum. Dr. Time daso. Minya wudenie. We ye kikim. Abna na wo ya yaro fa here. Midimafo Herbal Clinic asani nyina. Midimafo Herbal Clinic Dr. Time daso. Me ko ho a wonom hwehwɛ me mu eye me diagnosis no. E de be ya ka diagnosis. Eno bi.
ɛna ɔhyɛ me bra yare no bɛkɔ koraa ɛnuru mpo ɛna hwim yare no ɛtu afi me widie mu a mebɛkɔ central market akɔtɔn me nneɛma yi o waasi bɛɛ ma stroke no nso ɛkɔ hwɛ ɛhɔ sei obi ntra wheelchair mu ɛmia mfa no nkɔ hɔ ɛmo nsa mfa no yadeɛ mɛbiw apart from stroke yare a otumi sa ne ntɛm koraa no awoɔ nso ɔte ne tɛ sɛ ɔbaa wohia wɔ na Dr. Tam da so ɛbɛhwɛ wo a charge no koraa wɔnyi sika no agye sɛ nyinsa na bawie ansa na wagye ne sika ɛnam sɛ ɔgye ne hodie nti ɔsan yɛ penis enlargement woyɛ bɛrima na wo bɛrima no so a woduru hɔ no ma wɔma wɔduro 5 days na ahyɛseɛ pagya ne mu ɛbɛpagya ne mu a kɔsi sɛ wankasa saasa wopɛ no na afei wɔgya duro no fa malaria hepatitis B nyinaa wɔsa diabetes hypertension prostate ɛne yareɛ nkaeɛ no ɛyɛ no koko koraa medimafo herbal clinic Dr. Time da so ɔwɔ abuakwa agogo Copas last stop woyare afrɛ na kɔ 0244 774282 anaa 0245 616336 medimafo herbal clinic udimafo no hɔ a. The pandemic has had a generally deleterious effect on the economy of African nations. This has devastated many African economies and sunk them deeper into unsustainable debt and economic downturn. Rofokasa akane mampanyini John Mahama eka no nyinaa ene sɛ COVID-19 na ɛbaeɛ no ama wiase nyinaa yɛ a Ghana so ɛka ho ayɛ den yi na ama ɔman biara sikasɛm ayɛ basaa amemu ayɛ den nanso campaign yi duru deɛ wadana no wɔsi MPP foɔ na asɛe economy abato ho faso ɛna wɔpaana moma yenyi ɔkandini a odi no pre to abama NPP to abama number 1 to abama Baumia. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magime aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asikyire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye mre future life smart food bebo afei de aye abusuan chemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya asikyire yade sickle cell typhoid asthma branche ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na kofa nuani ye ba o man yi mu encrine woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben Sofoline alignment ena tema ubenya biato Evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban me ma sisi me pao na me papa nso uso no ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de wo mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic anka ba yen si yie pa me ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic oma ben papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho adura yemfa nsa wo yare fast kra oh whether na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompamu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpamu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture aesthetic ho yare nyina wo ye detox etwi fifri ni peduane mu ama wo ho to free se yemfa yade enko ho nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Charlie afia bato idie madua ye bebre pa o mi hu de meto ama nimpo I don't know who they are better man. Would you make the policy about Mama say the beba? I think so NDC bar. You be bien Juman kitten. Me pese a branch executive na di omo ho bejim. Say enkuko na person share poultry farm ketu ebi ni ama akoko bo no ni ton koko na ma ni ama aduane a wo de beto aduane ama sika a wo de beto aduane ama
Hey, na re tina mo sere. Onua nyanto boasie. Enti wenti na papa ne se yento abama no. Aba, papa no onsesan ye kra. Dada noa. Mudie, ma yentie policy ba ko a Dr. Bawumia. E wo ma ye mabunu no. The person mabunu yenya ejuma aye. Jobs would be my major focus. Now, me be training 1 million youth in digital skills. Enya no nko, wo so obebie bank ama nwuma nkuma. Se ne be ya omo so betime bia omunwuma na ma fa ye mabunu no. Osan so se, obema ya to ade enne. Na yetua ne kakra. Eno ne credit scoring system no. Hey, sir. Oh, enya no nko ma mensan just oba ko nka ho. Osan so se, ode ade a ye frɛ no buy Ghana first policy beba. Eno no, opese Ghana fo nwuma no mu bie. Na omutimi fa ye mabunu no. Wow. Sisi adie. December 7th abatu no. Minim dia meto ama no. Dr. Bawumia, wana meto ama. Anio, bold solutions na Dr. Bawumia say, ode ba ma mabunu no. We ye mu nketu akra. Me kra masisa ma adwen. Sisi adie, nya dia meto ama JDMP. The bold solutions man. Onno na meto ama no. Mo, minia wa ye ni nyina. Afi we die. Dr. Bawumia vote no. Yemfa ncheche. Endie. Therefore die yemfa ncheche. Vote Dr. Bawumia, number 1 on the ballot. Ora, bra, debia, sanopo, ewio, enumero, mehu wo mifia hebia, na ukura gallons gu kon hu bebunsio. Efika makama wutimu, enti wo pese o kire me se wontu nsuo wom. Yaw Asante mama nie. Emprensa sunie na metu die ibi. Nenso ankwesiaga ba kokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti voter drill limited nkana voter drill ane medie ono mu ane tu yo emfiduduo nie minya wo haubia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no haubia beba obo ho ho no obesiesie nso ama kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free say wonfidi kama wode yadwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahojoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahojoda aban heye bi kohosisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sawa kire mi voter drill limited yi mi problem na solve Anokwa sese de dialysis boy de pao every say grandpa enya kidney yade na watwe bia 1002 ko enti enhye bia ni hoye de beso woni a wo yade tete sei asene sa o man mu ayedene abotre Debbie grandpa enti MPP abaye kire se wontimi nya bibia emfa saati bia we ho Omanya wonwene ayarefo ho no saaman nankasa ayare niama ene nabusu yakom ayetebia nipa bebre na mu wo manyimu nanso eni daso ho magana fo nyina NDC John Mahama banya eba biose obeba foto a watudin Mahama Care di atai wo mo yade a etete senyechia ma omagye ayarehwe a ebi ye kidney yade cancer diabetes akoma yade sickle cell ene mojamroso yade sega na nikuta apomudin si echiba akrata na se wonkuta bi no obetumi akọ chips compound ani apomudi ata ebi akọji ayaresa sa enhyehyeye yi ebe magana fododo no awo sa enyarewa yi bi ehwa hanwom eye no kore Mahama dwene yen hu tu abama sakre papa tu abama John Mahama ne NDC Yati asem de. Edi asem na odi mirika ya do anu ba bebesi fomo yi. Betie Dr. Fokuya wada Fokuya Herbal Clinic anu a yenim ne dada se ebensi edi nnua ehahama eni nubna esayare a wakwadru mu no wasa kanya ne hu biemu o na wase November bosumi a yebesim no de toso en9 Dr. Ankasa Earth nase e wana so ye wokumase pechi number 1 na ada no yade nyina bedwane eni ti yare bia tete no Dr. Situ mirika ne bra sa wo dishia ton someone tintan a bomodia nefa ne be hia doctor na me mo insurance metimi de ababia na jai na some de wo mkra ne say doctor say wo ba na wo kra insurance a ye show wi a eka bia wo boy no insurance ne be fa mu fa na wo so atu afa na say de enim Dr. Fokuyo dada no sike kra wo bia so de ba ye be show kama konkum be bo menam ko hwe insurance twen wanye number na ansa na nwuko kai sa wo be frɛ na waji code na no ebe bo ma wo sika wo betu anumpo eso ate ube wo Dr. Fokuyo Herbal
clinic ewo Kumase Pachi number 1 prep 0242 442 166 and now say 0242 155 935. Hi say edanu ye busumi dubako ne da etoso enai a 4th November. Anke disika koko be ye form ha nyina Kumasi ha nyina se on beka se ye nye hwe. Enti Asante masi na pan asese. Wo sre akane mampani mahama. So won hwenya akwan ne ye no. Emwanya ode ma Asante mani. Wo sisi wo disika ko gold. Egu akwan ne nyina so mpo a. Enya de be ya Asante ma fe na ye wani so. Enu nti na wa mampuntunwuma se fata ma Asante memwe. Ende yi wo hwe Asante memu a aban ayi akwan bebre. De tintine no abru 2000 kilometers. Enye nonko wo ba Asante memu a aban dwumade sonko a watu di agenda 111 no. Ayarsabia edunsia na wo ye ho adwuma. Na emu enum de wawi a wate ne safre ho a eche bia no obepa ho ntoma. Hwe Kumasi International Airport and a free SHS ya aboa awofo bebre. Hwe so na tu ababo ho ban. Tu abama number 1. Tu mabaomia. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay, Arofonia this year, ya koya yaba. Aha ya 102.9. Aha, eye OTEC. Asem Beba Dabi no ena mwasuguswa. Ena wiei mutie, ena wiei mohe show no live. Enso ewe yen Facebook ena YouTube ne so. Kaina shade nso se yene Dr. Eben CEO Emma Ebenage Heba ono ne ne kokasa ye no. Onom ne de Hepa Plus Pavi and Plasmos ediaba. Se ne wutie ho nsem no sa pepepe ena etie eye enromiensa se wode wo hoto so a ade nyina bedi aboawo na ebewie wuye kama se enro wei eba ne nsuom eba ne topa yiem se wunya bi na se obobo a eboa manipadua ne gire yie obi wo hono a hawo a wonam nyina kire se nipadua no na nyina yie enti se wa wo pebi na wo bobo na wo bua nipadua no mani gire yie a esa to pampim de fa onipadua ne ho enti se yade bi na eba ontumi ma se bitimu dada ono nso ntumi ntena numbers a wode ma wo no obefre na wone Dr. Eben no ankasa nso abonkomo na one no akasa na de wonte asibia no akiremu nso de amawo eye 0542 778572 and 059 136789 and now we are Volta Drill Limited and so ayasye ya etunsio awie sabre ya ye kasei se ope woni a ebetumi atunsuo na watumi yiye ede amawo a eye Volta Drill Limited for and awie sabre ya ye kasei ye wo animdifo ye wo woni a enimde ewo nsuo tu adwuma ne mu ye sa wo mfidie se mfidie yi enase ye de ba unsu fie ye de ba wadwuma ye de ba ukuro mu a ba bibiara ensuo no ye betumi atwe afre bia no ye twe fri de mawo ye dwabuom ko asase no ayase na twe nsu papa e de mawo Volta Drill Limited and now yes woman kwanchenfo bia ba betunu anya problems a wo de frɛ yen na woni yemonkomo na sene etie no bia no yemra ne yemesiesie ne kama fan pa na yemfa mawo awiei obakuma se ahodwo da aban a ɛhɔ ne ye main office ne wo ye won kra batari bi osunwan tachima ne doma ye noma no ne hia gye frɛ yen na ye ne won kasa na de wonte asie bia no ye nkyire mu nso mfa mawo ye number ne ye 0244 299520 and 0266 43 2210 ye Volta Drill for number nie obefre one empanyimfo bekasa de wonte asie bia no obekire mu nso kama na odi amawo awie Dr. Dawood ono nso de panyini pa woda Dawood e bala no awie hwan na etie me a yade e na edi ne so atrentwie
hwe yade ya o yade nti sesei waka dem yade nti ye kwa wontumi nkobi yade nti wadane srefo enam yade nti o hawa doso onam a wuhunu de wankasa wonye wo ho onua anu ye no aba ma wo kire se hwi doctor no aba asante mantami mu a wabebie ne nkura bata wo eje so krapa edane yen kane na metro fm ni wom no saa dan no amu na Dawood Herbal edi ne dwuma firi enti awie ya me ne wudi nkomoyi se ye sikire yade bi na etete wo eye mojabroso haw bi na hawo se ye stroke yade bi na aka wo atofom eye hepatitis B ana wakote enemu yade bi sebe ama oba ma honya akodo ensuo bi piepie firi oba ma mu ba nam yade ni nti oba wote ho na wo hunu discharges bi nioma bi pie firi oba panty line anka ho na wo ye hunu amane ensanse bi agye wo ba ne so aboso ni nyina anya homka ama sebe nka bi kura aba ho enya de pa ahimfie ho de yesiesie na wo beba Dr. Dawood ho na wa ye hwehwemu na wo hunu sa na mu yade kura tete wo no oba bema ama obema no afon wa ye kete ama sese na ho de kura nso kofom bra Dawood Herbal Hospital papa no nyanhwehwemu no mfa duru nkan mu amanya hawo mu prostate ni mu sa ye kese ana akokora mu abam utumi ni oba ahia nso hunsuo ntumi nyemba no sa wa ye mrempam ana sese bi koko bi na etete wo fabroad ana sisi yade bi Dawood Herbal Hospital emema mo mensem ni nkoyie na mo de ne de da fom bem mo ye ne hwienye mo areo nije wunya bida ade da fom ye ne hwienye bra papa no be pagya no amawo oba wonso wo paawo sani amanfo gye won mo magurei wonso hia bi sefata sa wo gye oba agro enso ntumi mpa ho ma wo da bra papa no be mana pa ho amawo ne number nie gena frɛ no eye 0244 88 6437 and 0201 681 717 wanya sa number first say yana ne Dr. Dawood enso emo enkobo na dia wonti asie bia no papa ni nya abotre eni adaje na wonkyirikyiri mu nso emfa emaw awia Latus Enterprise for nso yebeda mo ase anuanom ne adofo se mobekuma se haya adum aseda house kwan ne so a ehwa na Latus Enterprise yenso yedi adwuma edi free na wo ba Latus Enterprise haya enioma eye papa ena won sabeka ye wo PVC pipes ye wo ne bent ye wo fittings ope Turkish doors ope paint ope chandelier light ope wall light electrical cables kitchen sink and taps ope tiles WCs normal bad boot ope kitchen bathroom nioma bi to say telephone shower the set ope complete shower bathtubs jacuzzi basin shower glass corner bath with panel toilet roll holder and water closet ope mirror water heater ope pumping machine ye kama baby abeye bie Latus Enterprise anuanom ye nioma hote enti wa wu ye obi adwuma manimonyam emra wanim betonioma pa efri Latus Enterprise adum kumasi hedum aseda house kwan so ne ye wo frɛ yen ye number ye 0242 61 6585 0242 61 6585 awade achame akra okay ewura yi a ote won nkyɛn akra mekan ye frɛ no Jennifer Kobua ababa wei efri ahenema kokobin ene ba yenim hanra di asem no de bai akra etia wa se yetiefo ebekai a ona etie no so aye wa ha no mo na ewura yi ba ye oba ye na nim hancho ne su aden eye biribi mehia owura bi ebra na mesua adwuma na ohia me na menim no da na so fa number ma me na o se mesida bi me fa me number ma wo ena me ma dia oji me number dia na ade ye enye peya na abeseme o se awura ade ntina sa adwen na di ma trimu dem da ebire bia be ma be ye so oji mo number bia na maka mo ade na dia mo kaya ne se obese mo pe enye sai ne nipa nyina ate o edi o dia so mehwe ampa awura se wo de number ma no
ɔse wɔ hɔ na wafrɛ no a wo ho te sɛ me ho yɛ wokɔ adwuma no ɔse ai na nneɛma ɛkɔ sɛ wahunu ɔse ai na ɔtu no fo hwɛ yie ɛwɔ mɛma ho wate yɛrɛ ho sua adwuma na yɛrɛ ho sua adaakye wobɛdi yie mɛma asɛm deɛ mo adwen nkɔ so koraa ɔse wani na didi nkɔmmɔ sɛ yaa ma afei deɛ awura no hu sɛ ampa ɔyɛ bɛrima sononko bi a wɔnte sɛ yaa no mo a ɔmo gye wo namba na ɔmo bɛse wo pɛ no na ɔno mu deɛ wagye namba ne sɛ obitu no fo na wama no akwankyerɛ pa enti wɔde ne ho too ne so sɛ ne nua bɛrima ɛprɛko pɛ enti wɔn taa frɛ wɔn ho di nkɔmmɔ te duru baabi koraa na nneɛma mu ɔden no wɔfrɛ no a wɔtumi ɛkyɛ ne biribi one day bi wɔ so ofiri asɔre baayɛ ɔbɛtu yɛ na pɛ na bra na frɛ no ɔfa ya na wɔso wɔn te sɛ na wɔso me ho yɛ Thomas Kyei Thomas sɛ ampa aka Awuche okay enti ya na wɔso me ho yɛ makɔ asɔre aba na ɛkɔm na de me ɔsie ɛne abrai me wɔ bɔdeɛ ɛne nneɛma nyinaa ɔbɛgye na akɔ no apisie awura yi so odi mirika kɔ fie ɔmo te bɛn ɔkɔgye saa nneɛma nyinaa ne bibia ka ho ɛna ɔne ɔbɛbɔ apisie no odi bie no ɔse daabi enipa ya mpapa ma mesome nkɔmɔ na apisie ni bi ni fisi ɔne tɔɔyɛ ampa ɔde kɔɔyɛ ɛde kɔmaa no ɛma akrakye ne nso hwɛ aseɛ sɛ odidi na agya ɔtena ne nkyɛn kakra ama na didi awie odidi wie yɛ pɛ ɛna ɔhɛ aseɛ sɛ wɔtwepiri no awura yi sɛ ne yam hyehyɛ ne kakra afei ne wato ne nsa sɛ deɛ wɔkra akyerɛ kura no ɛnyɛ baabi a nsɔ ne nufum kua awura ne sɛ ne watwe ne mu enti bra ɔsɔ ne yam hyee no ɔsɛ baabi a koyi keka koyi di asa adwembɔ ne yɛ aba ne tirim ɔsɛ bra na adɛ ɔsɛ ɛnɛ me ne ɔbɛda sɛ meka sɛ na hwene mu pepa me ne ɔbɛda ɔsɛ daabi bra na ne mbɛda ka kyerɛ me obi a menim sɛ wo ne obi na ɛte hɔ enti bra me ne ɔda ɛnyɛ yie ɔso kasa na sumiye bi da hɔ na papa yɛ atam sumiye yi ɛne ne hwene ano paa na wapia no ato hɔ sei ɛna sumiye no da ne hwene so na ne nsa mmienu sisi soɔ ɛna wɔde ne nsa mmienu asan asisi sɛdɛ wo kuno otua ne home ɛna ɔso wɔhwɛ deɛ ɛkɔ no a na ano ɔden ɛna ɔso bra wodi agyae na mmea mɛma me ho kwan ɛna agya oyi sumiye no a obɛwuo deɛ ɔbɛgye ne saa ɛna ɔse na ɔhyɛ sure dresse ɛna opia kɔɔ so na kyɛ sɛ opia deɛ aka no a na ɛne wɔde bobɔ ho a papepa penyan to ɔso ɔsɔre yɛ na kyɛ sɛ wamu na ne bu afu na ɔse bra deɛ wayɛ me deɛ nya deɛ am deɛ wobɛyɛ me ho adeɛ bio ne saa ne nti no wo deɛ ma misika na mefa nkɔtɔ aduro na menom na nyo yeso pɛ mo na nyo sɛ bɛyɛ a ɛnkɔfa nyinsɛn bi anyɛ dɛ ɛma kɔ menyɛ ma adwen sɛ mebɛwo mesua adwuma ɔso deɛ kɔ medisika ne bɛsɛnde na nsa ama afei deɛ na ɛkeka kɔ bɔne afei deɛ ɔmo kɔ nurse ni bi hɔ ɛwɔ area hɔ ɛna nurse ni ne si daabi sabrɛ no wanyem o no wanyem so bosom ya so bosom no ɛso yɛ no ama ɛna ɔfrɛ no ɛna ɔse bra adeɛ na ama o ɔse na ne ama deɛ ne ɛbɛyɛ ndɛ ɛne ɛsɛ wɔ sɛ yɛkɔsɛɛ no ɛna ɔmo kɔ nurse ni hɔ to ɔmo kɔ nurse ni hɔ nurse ni frifiri no ana ɔse woyɛ akwadaa wonwo da ntimi nkɔyɛ wei ma wo mekɔyɛ ma na sɛ woanwo bio a wasɛe w'adeɛ ɛna otu ne fo saa akwadaa yi sɛ ante ne dɛ ɛna ɔsɛ ɛne nurse ni bi wɔ mu kurom ɛwɔ nso ɔbɛkɔ ɛna ɔkɔɔ hɔ no nso so a na saa nurse ni no nso akɔtu ne fo saa wɔsɛ wɔmfa 3 million mmra na wɔmfa nsɛe no ɛna wɔfrɛ bɛrima yi a wɔne ne nyim yi ɔsɛ ɛkyena mɛsɛnde adeɛ kyea mɛsɛnde afei adeɛ yi nyini wɔn nso kɔ ekura ne maame kura wɔn mama ne o sɛ biribi sɛ na asi o deɛ wɔka ne sɛ wɔyare ɛna agya wɔbɛpɛ nnuro bi asesa enti afei wɔn so wɔyɛ adeɛ yi kyɛ afei kura no wɔn kura abo afu no saa de nti na ɔbaayɛ dadaada wɔn nsa nko kuma ase na nko sua wɔ adwuma ne ti a wɔatwa mu no sɛ nɛ ɛna krakye ne bɛsɛnde sika na ba ama na sɛ deɛ adunu deɛ ayɛ ka ɛma maame no ne n'abusuafoɔ nyinaa hu sɛ saa adeɛ no nyɛ adeɛ bi kwa na emom ɛyɛ nyɛm ɛnyɛm no akyi no ɔfrɛ bɛrima na afei kura na bɛrima na brɔko no ɔfrɛ na ɔfrɛ no kura afei deɛ nkɔ dimu a enti afei na wɔtontɔn kwadu ɛne ayi ne hwɛ ne ho kakrakra ɔwo yɛ no nyinaa ɔkɔfa kosua ya no a na watwi mako aka ho na akwadaa bosom mmienu hyɛ n'akyi na ɔde ne kɔ akyima ɔfrɛ krakye abrɔko no ɛnkɔ
amanfo ne omu di na tem na akwara ketuo wi na de na mo wi so na ne ton ade ade be nko ade be aho kyere nko ade wa nya be ma ne na anwo wa nya be ma ne nhwe na ade akwara ketuo wi kwara no aye mo den omkeka si ya na man bi si ya no na wotini kam na wo si ha awura ade ndi na akwara ketuo de nam tena fie mema sika na ade ahwe wo ho na man no ma ne tena fie a na wo hwe ne saa si akwara na nya afe ne fa na we no oba kumase na wo si da bi medi akwada no bekọ akwakyera o maame ene ode ne kọ o maame ene o papa ho be ma ne maame ne papa o chei asem ne ye kan ena ode ne kọ ye ena wo se mene mo ba no na awo enso so wanhwe akwada no ye ne o si chei jai Thomas chei so wo mu wo ze oni onua ba ko na kọ ye odi wo matemu amanso bo mu se ekukuru dudu e ma wo maame ne o papa kora o muti baabi no ekosai wo mo wanhwe wo mo ebe pemu ne akwara isi still opese osun adwuma ndu osori anu de akwara ne ko adwuma na akwara ne sun na oye dede na okeka ne ma bom ene opa wo maame che osaa ne so maame abefa akwada no ede ne ko ne kurom a ise wo no sun adwuma na oso won de onni ni asem bia o behwe ne ba na onya kwan sun na adwuma akwara ne nya afe ne fa wote wansi dimpo Thomas Chei enyi bi mfa ma ne da akwara we ni wode bedai boy na bi na no da ka kire o se enyo no ne wo ida pacho Dabi on kan se bi nkire o da o mie na no kan kire o da se nyinsen no enye no dia wasima anko yi ni nti no nhwe akora na enye ne ba o dia ne hia o pa nti e ma wo ba ha kanu pe pacho akola na hwe nti na mamba ha no so obeye dai obehwe akola no se wo se wa ware mpachan ya wone ne yerete ampetia mpachan omote ho sisi ya enra asemi yetushe ne enti ne ewura ne wa ha no krache ne wei awuche owei jatawa owei ana wama sesei achese woni kumase wo tumu eye adwuma owe tumu tumu sirem tumu ana oye na adwuma na eba impromptu nura no nti won tumi nyai adwuma no so nto ho no waje obi adwuma wo ye wo tinko besre na waba na no a yedini di sankomo ni wieye no ye kasa no no sinke ye mfre no no nso enchire mu a ono wo no onfa mai nti se yese wo mra na se ye hia na hade a ono so bebo na busuafo amane na o mahu di ombeye ti ye free ha call ye na ye free studio na minya message papa bi na wase o na mpese me na kasa na me ba ni chi na me frɛ no ndi na asama waka nyina ne se oye hwan papa benia chei papa according to mine no ni dey Bismarck boatin para ofre na Bismarck control eneba ba ni din ankasa de Bismarck boatin aha ana wase ne ba ni chei na asɛm no sɛ ne esi ko no wɔsrɛ yɛn otie yɛn on pesa asɛm no bɛkɔ akyire pii ne ba na frɛ na bɔ na mane ɔno so atie bi na wɔkɔdi nkran a wɔyɛ adwuma nti wɔbɛsrɛ sɛ Nyankopɔn yɛ adom a efiada ɔno ane ne ba ne nyinaa bɛba ha na yɛne awura yɛ atena ase na yɛahwɛ kwan yɛ bɛfa so a asomdwere ba nti nka yɛmmatuo ne ntwene hɔ no nkɔpem sɛ efiada ne bɛso na yɛsɛ okay ate nti anɔpa yi meba na boy ne sa frɛ me biom chei awuche aha se wasre enipa na wasenka meme krae ka kire o mse ene omomo obimra ne yehu se ne maame wo ho ne nananom wo ho o fa no ebimra ne yehu se asem na ono mo kan no kre papa ne gitu mu se obema na ombeye ne sa pepepe na no pa ya chei frame no mse nipa anka wase omoma ne ba no onipa no nso so adi wo mu hwamo wantumi ne niema bi okofa ya wase ansa okase wo gya ho aba ebese nti wasre yen se Nyankopɔn de ne papa kan en Friday no ono beba na ye ne awura ya tena se na de o kan no ono nso ni nkyire mu a ono nso wo no wo de amaye wo kyire mu bebre kyire yen se akwala ne de o kasa oni we na dade a na oboa one na dada na mum wo ba ma wone ne te wono de nyinsa na akotena ba bia akwo awie na wone ba ma na nya issue no de beto no so nti se wo se ye ne ba ono de oni haw omu kwa kwa die ni eye ne ba obehwe no enye die ne die enye ne banso so a na watena ne baby no mahu de omu de beko ebe ba ono so wonkyire mu a ode be mai ebe ye de enu nti na wantumi ama ebe ye de no ka se woto akwada yi mu na ade enu de wanka wo so ne die one
ekwan ya ofa so one ne dae de wanka so oba ne tiase abaya we dia ye ho prerims na meye because memanim ha say ye frew na open asumdua ye na asumdue sabe menye nyankopɔn menye mra menye ohene bi nemom ye wo mra amamre ene amane a ebo oman Ghana yetimi ho ban enti baabi esefata se ye de ofuru bia do ye de obeforo wo chei ka kire wo se wo pese wo hwew ma wo te ase ena obeka kire me se wo disumye kata wo hwene ene odayo dampacho oboa bra wani mpacho oboa wanka se bia nkyere me oboa chei ka sa oboa nana yen me ne me bra akọ no ojuno ma manim kro ka kire me se ofose me a na asema na ade asi atwam na hans na me beka na me ka kura nya maniwo no ma me no papa nyina ato wonum se bi na me bla no so no ogitum wo ho no musa enti onti me meka nja me se o ka kire na me megitum oboa na onim se o mpana mpatwan no onim se me no obi wo enti na owiagu ompana na account mu ana se wo ye wadwen se wo ye wadamfo enti wo hwe me kura me mpana ankasa wo ho enye hwe anya ma adwen sa na onim ye bibi kura no me ka kire boy na me no ho ni se ni se na cha na o ka kire me se obi otimi frɛ me ya conference ko tu ni fun na no aye sa de na enti ono kwampo no zuto mu ma me hwa akwala ni bi no se akwala ni ye ne bede ye ne banti me fa ne bambele nti nya sa boy na me ne nyem enti se na wo ne boy te ho dadade a enye sa boy no ene nyemo na emum eyeche mpatwan ono kura fi se me fi ma me mo ho ba ha no mi se no meni na nhia biem kopem se nyinse ne ba ya me sa de kom ma me mo na no no we no osino nti na mo ye distance relationship mpatwan na me wo ma me mo nde bi wo ha mitimi kwasila ne bi onso no so besila me ntimi besua adwuma ne edi nkra na mba be hye adwuma ntimi ba yakwa minya 9 months da mi hu nanim do no so hu manim da kopem se chei ni me yes a me sa kom ma me mo na chei ye wo nyonko ana wo ne kan suma semmeboa mpatwan very good o ka kire de da se wo abefa boy foforo wo ko ahenema kokobin ho mpatwan da bi wan kan kire ne da na wo ba ho no wa mefa foforo na ebi a ateni amanfo nim se oh Jennifer boy na ekoi mpatwan da bi enti ugidi se dia ina beka cheisa afei de o meka nkire ye se na wo kra wo boy wo hodada na wo boy anyem wa wo de ba be no de no nim se mene no wo ho ye krom ho no mo sa no ono ka so na mene ne nyem ye na mde ba be se bu a menyem no ebi o ko ja mi we ni ade ebi o nso amewu ye ye videos na me de ato me start na ade no hu o TikTok no ka se oni nti na ma mene ne wo enso nyono akwa ne nyono no ba onyim ye no ya mfa nkwa nkotu ni pa afro bi anim mpacho dabi wanye wo maame ba ku wanye no bi mpacho dabi o papa bibiri wanye no bi mpacho dabi enti wo de wo da so gina so se eye Chei Thomas awuche ya wo ware na wotwemienu ne na kakra ni ena nyimo mpacho yo no a nke onyo no akwa si de mbu a ye ne se de ne kasa te kwa enka me ha me ho kra ne nkasa bi ko ne me kasa bia na odidi mate nyinse nde minima kuma mpa se akra ne ne banti die ne nde mefo aso wankonkoye guy when it is coming it is doing a bad eye into ojitum se die ne no so be ye die na wankonkoye pa mefo ano so wankonkoye da me ko no ka chiro ma me se die ne nde obekwa akoye na me kwakoye na akra ne ba me ka ma bobia me sesema na obetua de ama me na me se die ne no nkonkoye sa no kai mpachan ti na wo wakasa akra mo ateda mpachan okay enti osi fiada fiada beba onene papa onene friend Bismarck Boatin ma memfa ebuo ene saa ni mu nyam no ema papa no okay awade a chiame agra yesempa saa ne ye no yesempa ye agra ye se papa na kasa yemfa buo ni ani die ma no ye wa ha ma asomdwe sebe
da bia meka se Krobea Asante kotoko se ye die nsuo ene dumja ye mfa papa enumja ndie ye fia ha de obi obeba bia ya odi nsuo beba na odi guso na ye hia asomdwe na ye hwehwe ne ensa akan asomdwe na emom se obeye papa se obebu mama na hyede a ene ye nso ye ntena ho ma ne hye de o se ye de fa bia ye fa ndi ye wa ha no ma asomdwe ndi se oye nsuo ne obeguso a ye beja ma na guso na wakwa akoye die ne ndi ye kura ye nyina ye foa so se okoye na akwala na hu ne papa na afei asomdwe aba anya wono anso so a na afei papa no so no wakwa hwe ne papa no ono so ho ato no ndi se papa na je atum no ono so se wode ne beba fiada akra Krobea Asante kotoko se wo ko oye de ho na wo se mebe enum a na won share obretintin bi akwala wa no ma cha ahi abro so ana don wede baako de aka nyina ya wo de a enti se wo si fiada ene bena echini uko ya wo efi ndi akra ya ma ne sa akwanya no na wo mra na ya nto azumviri wo okay adofo nra yetu asemi hyene nti senkene ya mamu anti bibia nanka ne ha adwen enei de me bai ede abeto ye nimu yi sei de papa bam ama krache no so wotumu ti so wotumu owokumase fiada no de kia ne ken ebehia na wo kra no ade ba ku bi nso wo ho a mente wase sebe ma hye wo de wa ye sa ade na waka kire no se mamiska nkoto aduru no ama uska na wa wuntumi nkoto aduru no nom a wotena ho ma ne da na nyinsan jona miniska o me ho aduru de na ya hia 2 cd mo ne 5 cd mo ana meboa pacha na miniska o me na mo besia woni obra ayire na net enti na wuntumi nyi bi mfiri obra ayire ho ana ewura meboa na wuntumi nko mame o ka kire ni se makoye ayi bi na msro wedi e wa anya yi amoa me ebetumi di asebaba na nka wuntumi ai be asem ze we na asem ye ne de makoye ayi bi ntima me ayi bi na me fa koto adru makoye ayi bi se ma hwe yi a ebe ye yi obo unim se bra ayire nom eni ye nua ma nom etumi di nkomo bebre kura asen ye yan kasa enti nkomo na awura we betumi ne bra na yire na die no nke doso na nko betumi aka ka ne bra so beti o wante ne bra nche su adwumo bra ayire nka konka kai ke be su asemo ye be sia na esie no okay enti krachire se ono de ogidi se akwara na nye ne ba 1 obeye DNA 2 3 wo ti ase se wonwe no wowe andi oboa eduru ha wate ti se ya waba ha ide nra odifo nkwantabisa kan sa asemu enya ba beduru ha ne nko ade de be bia bete na yehunu se ni asem na ankasa te wate ko fiada atie for Awurade fie Herbal Center traditional doctor mankwa eni die nimu se wo ba Kumase kronombo sia ye ben Red Park me pamochew enawie yi a mutie mi se wo ye obi a wo hawo ewo trimu a ba bi a wo beba ubenya wa hoto eye Awurade fie Herbal Center se wo ye obi a wakote enamu yade bi a ba bi a wo beba ubenya wa hoto enamu yade kro yade yaduro natural ni bi bekawo amoanyi wa hoto eye Awurade fie se wo ye obi a wanya mojabroso hawo wanya etwere yade tafodo na hawo ulcer stroke yade 3D yade bi abekọ so abu sisie mu hawo ana sebe wuntiri mu twetwen waye mrempam ana wonsabuo mu nye Awurade fie Herbal Center ena bewura na wuwura ubenya hoto kronombosie ye ben Red Park papa ne noma eye 0241 09 3915 ena 0549 20 6633 awiai abapamo
your biggest online shop. Say ya wutie mi akwanya no aba ma wo. Say o phone e kita no obekọ Google Play Store ana App Store na wa download ye app no Abapa Mall. Say wo download wi a onua ya awuram na hei se wo wuram a nokre me se wo se ade bia wo hia na wo pato wo benya bia to ha ye nneoma ye ton ni nyina nso ye papa ne bo nso da form Abapa Mall. Ade bia wo hia ye de adisiesie ye dem de ye didua na ye de ye yusuo ewo ye kitchen de ye ntade de boa ye wo ye dada sitremu bia na ye ton bi ewa ha aha ye the biggest online shop enti wuram click order tuaka na ye mfa wa de bro hwe sa Abapa portable washing machine eda so gina 399 ote ho twen de na woni phone na de be download the app no de a ye normal emieje frɛ yɛn ka de wo pɛ ye mo ne bo nkyɛw tuaka ne mfa wa de mmerɛ ye 059 338 6133 na 059 339 1848 Abapa Mall for number enie awia midima for herbal clinic ye Dr. Time da so papa we die ntia ye frɛ no sɛ Dr. Time da so ene sɛ sɛ oba na so ye ya all the time beto yade ne so yade a wodi akonante wodi achinjini ana hoto ama no wodi ebrekumase abu akwa agogo ɛhɔ na papa de wo ode enhamama nua hini no buna wodoma nkoma de adom yen no ode be yew ni padua ne ho adwuma emu adwuma ama wo ankasa wanya wahoto wate wo ye obi a hepatitis A B C etetew stroke yade abekọ so abu wanya hawo kidney mu why mrempem infection say tetew wo low sperm count ana wanya prostate mu hawo oba wo pa wo a emma nipadua mu yawo ana pressure hernia stomach ulcer fibroid ana diabetes nsebuo mu nsokora nsanye obedawo medima for herbal clinic Dr. Time da so tu ana mona bra na ordinary beka wo ubenyiwa hoto ne number ye 0244 77 4282 and 0245 61 6336 offers up mawiya medima for herbal clinic papa no beje so no wakasa na de wonti ase no akiri mu ama 3P garlic mixture eno ye edura Piwak natural health for ene diaba ewie ya wutie mie akwanya no aba ma so be ma na aboto na wakọ ba bia ye to ne eduro bia sa abre ya na wakasa wo pe 3P garlic mixture se wunya se eduro we bi na se ononom a onia ba bia blood pressure no enam bia no e be stabilize obeye okay wate o cholesterol esuru bia koduru bia no e be ba normal amwanyu ahoto we immune system intumi function ye wapone waposo be da sore yawo a wotie wo ni padua mu obi kura tumi honhono ka se duabo nso nye duabo sra de tam esisi ntini ni mu moje ntumi ni atrentwie ye pe 3P garlic mixture eduro ibi na no na beboa oba Misty Heba Colinac Danny Heba eni ba bi eto no bia obenya bi your number is 0248 928824 and 0201 000021 awia MSP 30 eye edru sadro we ultimate clinic for na akofa ediaba awia yi awutie mi se wo yo ba eye ma ho adwuma mo nsabuo mu ohaw bia wanya ewo wo nsabuo ho no aduru a obenom na aboawo eye MSP 30 ya ultimate clinic for ediaba yi ubu wo nsate yawo nsabuo ni maye ni o ma wuhunu wo mpe ublidi in between your menses eye asem enioma abaw so because of se wo nsabuo mu nioma enkoyie no enya de pawo wodi esese ye ya me ne wo ka sei ultimate clinic for becoming sa MSP 30 no empanyimfo monka ho asem nkyere me ma obi akọ ababa MSP 30 segment so e ka MSP 30 dia na ye madro crogen pa bibidro crogen ya yemfa bibia emfremu e bibidro crogen akwa me nkroma so apon mu graduates aka ho abom e de aba e bo amma pa wa wom
ɛfa ɔmo mfichi kurom nyinaa na ɛboa wɔn paa mpamkyɛ obi wɔ hɔ a ɔwɔ nua baa bi anaa ɛba bi babaa anaasɛ nhokani bi wɔ hɔ a ɔbu ne nsa a ɔte ya wa mpakyɛ ɛnyɛ normal MSP 30 ekyira kwan ma no sanse menstrual pains no mpempi no edi adanse sɛ bibi ɛkɔ so ɛwɔ awodie no ɔdomankoma bɔ nipadua no ɔde symptoms anaasɛ signs ɛhyɛ nipadua no mu a ɛkyerɛ sɛ bibi ɛtechema ɛwɔ baabi ɛtɔdɔ bi a yare no ahodoɔ bi wɔ hɔ no a ɛnɛ di wobɛhu ana ayɛ deɛ di kan baako yɛ kidney failure kidney no ebetimi asɛ up to 90% koraa na ɛna di koraa sɛ bibi ɛkɔ so wɔ nipadua no mu unti mpo sɛ bibi ɛkɔ so wɔ nipadua no mu na watumi atu anamɔ liver problems ahodoɔ no nso no wokyɛ mu mmiɛnsa emu baako ɛmmɔ wo nkayɛ broni frɛ no sɛ asymptomatic nti wobɛdwen sɛ bibi ayɛ fine nso wobɛhu ana prɛko pɛ na nipa no da yɛ a ɛtɔda bi a yɛtaa te bibi te sɛ nipa no na bibi anya no nso wawu mpacho nipa no se bibi anya na nka onko ne kra achi bibi na ɛyɛ no na esan sɛ yenye frequent medical checkups ana sɛ yenta nko ye checkup nti na yare no bi wɔ hɔ a esie yen a yebehu ana nipa no ato anananom ɛwɔ nsie do cancers ahodo nso ni nyinaa no etimi sie yen pa nti menstrual pains no sɛ ɛba a memie mfa no sɛ ɛyɛ normal ɛtɔda bi a sɛ bibi ɛtechema wɔ nipadua no mu a sɛ dem di kan kyerɛ no ɛyɛ kwan a Nyankopɔn fa so ɛde bɔ yɛn kɔkɔ anaasɛ nipadua no fa so ɛde bɔ yɛn kɔkɔ sɛ bibi ɛtechema wɔ awodie no mu awodie no sɛ fibroid wɔ mu a ɛtɔda bi a sɛ wobu nsa a wote ya paa na ɛkyerɛ wɔ sɛ bibi ɛwɔ awodie no mu ɛtɔda bi a sɛ wo ovarian cyst obi wɔ hɔ no ma obi wakɔtwa scan yɛsɛ nsuo gyina awodie no ho ɛno broni frɛ no sɛ ovarian cyst sɛ ovaries no baabi a nkosua no egu no madwoa no sɛ ɛho ɛtae nsuo anaasɛ ɛhyɛ nsuo a broni frɛ no sɛ ovarian cyst sɛ nsuo no dɔɔso a broni frɛ no sɛ PCOS anaasɛ sɛ polycystic ovarian syndrome ebi nso wɔ hɔ no bebree ebi ne endometriosis no tɔda bi obi wɔ hɔ sɛ obu ne nsa a mogya no ɛmma na mogya no akɔtae baabi ɛtɔda bi a deɛ ɛbɛsa awodie no sɛnea ɛbɛyɛ anka wofa afura a abɔfra no bɛda so no ɛmfɔm wɔ awodie no na akɔfɔm wɔ awodie n'akyi anaasɛ organs ahodoɔ a atwa hɔ ahyia no na akɔfɔm wɔ hɔ nti ɛbrɛ so sɛ nka mogya no ɛwɔ sɛ pie ba no ɛmfa wase mpie ma na akɔtae baabi na ɛtwa hɔ kuro ɛno saa no onipa no ɔbu ne nsa a mogya ɛmma nso ɔte yaw paa ne nyinaa present no as menstrual pains ya ɛkyerɛ sɛ bibi ɛkɔ so ɛwɔ awodie no saa nneɛma wei nyinaa sɛ woanhwɛ anka na afei yɛde haw ahodoɔ bebree ɛɛba sɛ woanhwɛ anka broni frɛ bibi sɛ hormonal imbalance ɛtɔda bi a wo hormones no sɛ ɛyɛ mmaa hormones na ɛboa ma yɛ menstruate no ebi wɔ nso a mmarima ho nsuo kakra na ɛwɔ hɔ no na imbalance yie obi koraa wɔ hɔ no mu a ne mmarima deɛ no dɔɔso kyɛn mmaa deɛ no obi nso wɔ hɔ no mu a ne hormones na imbalance nti no behu na ne menses no afei ahyɛ aseɛ ɛtoto si ɛhyɛ aseɛ with menstrual pains ba wanhwɛ mmoa afei na ne menses na ɛtoto si ɛmma yie ɛso tete ɛfiri 7 days aba 5 days ɛkɔ 3 days 2 days ne nyinaa no na ɔhwɛ ɔmfa mma yasoɛ yɛ anaa nso sɛ ɔmpɛ MSP 30 akyira kwan na ɔhwɛ otoa so a yɛ saa adeɛ no a afei beduru baabi na menses no ɛmma koraa yɛnuanom bi wɔ hɔ no mu a ɛhyɛ aseɛ no 3 months ɛmmaeɛ 6 months ɛmmaeɛ obi koraa wɔ hɔ a sɛ 10 years ɛmmaeɛ obi wɔ hɔ a ɔni 30 mpo nso ne bra na atwa ne nyinaa mu no ɛyɛ nneɛma bi wɔ hɔ a na ɛkɔ so wɔ awodie no mu a na ɛ present no ho as menstrual pains ɛbra na ɔte menstrual pains no ɔfa no sɛ yɛ normal ɛno nti wantu ho anamo ɛno na mpɛn pii no na afei akɔfa awoɔ ho haw aba san sɛ sɛ wantimi emu ne nsa a ontimi entu nkosua wantimi antu nkosua nso a ontimi emfa afuro ntimi pamocho menstrual pains no meme emfa na tra sɛ yɛ normal obusua bi wa a osi o ne nana saa na yɛ no ne sewanom saa na yɛ ɔmo ne maame saa na yɛ no nti no ɔno nso ne deɛ na yɛ normal pamocho yɛ mfa menstrual pains ne normal bibi na ɛtekyema wa awodie no ɛno nti sɛ wo ba bi ɛkɔ saa deɛ no mu ho kani bi wo nua bi kɔ saa deɛ no mu a
pe echira kwan eka ne ntem obi wo kra na ye the tubes no na ya block nti mpacho to ho anamo ntem obi wo ho na infection kra ba wodie num if we be say PID pelvic inflammatory disease eno ne say no etimi block o tubes no etimi cause scars ana say etwa o tubes num etimi nso say enwinwi na o tubes na ebo ama nkosua no etimi fa o fallopian tube num no nti ebasa say oba no to kosua entimi mfa ne tubes num emma na sperm nso ntimi enko tubes num ko fertilize kosua no na se nyame ya wadom kwa na se kosua no timi fertilize wo tube num a abofra no entimi ma meda wodie num boso menkro nti abofra no kosowa nyini wo tubes num na broni friend say ectopic pregnancy nso wonya likely say ye hu ne ntema obehwere nkwa enne nam so a mma no titio teenage pregnancies na dodo na omunya ectopic pregnancies a na ode omo ekọ kra echi tipacho menstrual pains no ademu ade kese pa ya wose ye hye ne so eni nti oba bi ekomu a pe MSP 30 echira kwan efama no se wo hu kan bi menstrual pains mo obu ne nsa oti ya mpacho pe MSP 30 echira kwan ema no se ne menstrual cycle na ensisi so pe MSP 30 echira kwan fama no obi wo ho a ne menses no about 2 days 3 days crowns na beba mpo a 3 days na emaye bacho pe MSP 30 echira kwan ema no menses no enye ni nyina na 7 days in fact nadodo a de abesa awodie num no ebeyi efri awodie num no nadodo a de be clear free mu no sa nadodo na de bebu nsa nse ye di kan kire se busumi bia bibi besa awodie num se na ebe ya nka afọ efri abofra no ba beda so nti abofra no ama nipadua no eyi free awodie num se na ebe ya busumi a ebesim no foforo besa aba nti eyi no enne ba as moja no nti nadodo a de beyi sa de ne free awodie num no eno ne sa nadodo a de bebu nsa no nti se di 7 days na eyi na chese obebu nsa 7 days edi 5 days 3 days ni nyina no normal na emom se emaye obi wo ha ne de nkwa eni 2 days no kwa ne bia emaye 3 days emaye obi wo ne de nso bro 7 days ni nyina no problem a also pe MSP 30 echira kwan obi nso wo ho no ma wa family planning ananso se wa no munura se ompese one bema enyinsanti no saa nuru na ayenum ne bi no me kire emergency contraceptives obi wa no mama ne menses no aye bisi basa maye pacho pe MSP 30 echira kwan o pharmacy ananse herbal bi a ben obi a obenya bi ato obenya MSP 30 ato obi wo ho ne menses no oblidi in between menses say bi a wabu ne nsa wie no ni na otwemiensa ana mienu kura na moja san egugu no obi wo kura enhyeda anye moja moja fi ni nyina no enye normal pe MSP 30 echira kwan sanses one pe emwa afi na awo ho beye de ama afi bedru baabi no na menses no emaye emakra na onkosi ato nso wo fom obekwa akọ hu doctor beka cho se onkosi anu kra na esisa enyini ye ni nyina pe MSP 30 echira kwan etoda bia obi nso wo ho a isane ne menstrual pains intino watu agu painkillers so na no ana onum painkillers ahodo no pacho painkillers no the issues bebre enso eba munyina munim se kidney yare no kwa na ekosoro eno ebi wo ho a painkillers na ayenom no etime de saade no eba ye painkillers no broni free bi se NSAIDs non-steroidal anti-inflammatory drugs ahaye intime mubo obi brand din but ni nyina na cause kidney problems intime ma blood vessels no intime dilate emu intime mieye na afienso papai blood vessels and ketwa no capillaries no na papai na ekofa kidney failures ba ti u MSP 30 ato ampacho free ahoma no eni eni nkomo yen susu yare no ansa na wato MSP 30 ye ma free online consultation in fact ubetimi de ope akoto MSP 30 nanso no aya na ye pese ye ma free online consultation ndi free ahoma no 0541 727 818 0541 727 818 pacho misi subium 0541 727
818. Good. Yate. Edamase. Adofo, we ultimate clinic for producers of MSP 30. Onom enede edru yaba. Se unyabi na se ononomo a oba ebeboa wo ama enioma aye kama enso ede amao. Enawie awodadie mu nchia enkoma happy birthday to you Mr. Edward Tete. Dodo na nim se ye frɛ Elder Tete. Opanyini wenye mfinhie aduoson ne. Na wa wo hokani Madam Grace Owusua oma ene wonana anom se ene eye wa wodai osre Nyankopɔn ni nhira na ho bambo ene ni yekuduru ho homono se enkawo oma happy birthday Nyankopɔn ma nkwa husan. God bless you. Awiai Mekaiwo se election warehouse 2024 24 days to Ghana's election. Akanano eduonu nine. Don hwere no edunsia minute no edumienu na Ghana yatoaba. Yeah. Na wabatoɔ no ɛho nsɛm a ɛsɛfata sɛ woteɛ sɛnea yɛahyɛ aseɛ dada na yɛyɛ no kae na hyɛ ne nso sɛ saa ne yɛbɛtɔ akɔso a yɛ no kosi da no ankasa yɛ a ɛyɛ elections day no ɛwɔ election warehouse no ɛyɛ platform kɛse a utɛkɛ fam yi so yakreti sɛ abatoɔ ne ho nsɛm nyinaa no ɛyɛ no amu a na ɛbɛfa ɛbrɛ a yɛhyɛ abatoɔ no ase kosi sɛ yɛbɛkan ne koraa na yɛhunu deɛ wadi nkunim ne nyinaa no your election warehouse utɛkɛ fam ha yɛde ne nyinaa bɛma wo nti wadama yɛkɔ yi deɛ ne nyinaa no amu ani adi akyi na yɛhunu deɛ kɔ ɛne deɛ ba ɛwɔ Ghana yabato a yɛba abɛto ne mu na hyɛ ne nso bio sɛ ya Bolivia Enterprise ɔno mo aduane aduro future life smart food no ɔno de aba no ɛyɛ aduane aduro a sɛ wunya bi na sɛ udi a ɛbɛboa wo ama nipadua no enso atumi agina yie ɛna wie yi a yɛkasa yi sɛ wunya future life smart food a ɛyɛ aduane a vitamins ni minerals amino acids omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyinaa hyɛ sɛ aduane mu matɔntwom enti yɛdeɛ yɛka ɛne sɛ wo ba o ba bɛkyerɛ wo yadeɛ ni mu akyerɛ yɛn na yamaw aduane a ɛyɛ aduru a wobɛdie sɛ bɛyɛ a ɛbɛyi wo yadeɛ no afiri hɔ ama wo sɛ yɛbɛma wo future life zero future life oats future life protein future life smart fiber na mo tabella no ni nyinaa no yɛ wo yade koro a wode ba ɛne bɛkyerɛ enti brakumase sofolai alignment yɛne multi home no ɛne di animhwɛ wobɛfrɛ yɛn so a ɛyɛ 0246 01 0150 ɛna 0242 87 8090 wobɛfrɛ na one ya Bolivia foɔ enso abo enkomo na Fit Homeopathic Clinic enuro nketenkete foɔ no Kumasi kurodua yɛ mu ahenema kokɔben ɛna yedi yedwuma ɛna wie tie a wutie mi sɛ yadeɛ bi abɛhyɛ wo ho baabi na wakoa na saa yade koro ne nkɔ a akwanya no aba ma wo Fit Homeopathic Clinic yadeɛ ni bi wɔ hɔ no mu a yɛ nam physiotherapy akupuncture ne massage kwan so yɛbɛyi afiri hɔ afia mo anyu ahotɔ yɛyɛ detoxification yɛbɛtwe fi ɛde afiri nipadua no mu stroke yadeɛ tetew wuntiri mu twetwew wayɛ mmerɛmpam asikyire yadeɛ arthritis anaa sasabro wakɔte na mu yadeɛ bi anaa wanya ani ho haw bi oba Fit Homeopathic Clinic ahenema kokɔben yɛbɛn Geomax company no 18 junction ne so a ubehu yɛn na yɛn so yɛde yɛduro bɛka ama wo nso wanya wahotɔ Fit Homeopathic Clinic yɛ number yɛ 0244 583859 ɛna 0275 969414 ɛnɛ dai awodadie mu nkyia enkomawo a big one to you maame adwoa nyanta tando Doreen Obajwa oya wajuma ewo Uteke FM ha
na wie adwatando wanya afeko aka omfie ho yesire nyankopon na hoden ni nyinkyire a nkwa husan wom se ene a udi wa wodai enkan na enye wo kese. Very good. Aha ye 102.9 FM. Aha eye Utek. Na ene wie enkomo a eno nso ewo manim eye ababaawa sampani sampani abaya na one owura bi abebre ewo ni wiase nyina sebe wa wo mamunan ni a wawo ni mfie aduasa one owura no ena awisti kire se wode no aba be hye kwayem se wa rose en woni owura yi ahia wo sampa man wa ware no na wode no aba be hye atwemampodua na agodi na krokuma onomo abehye mu no se ne omanfo anitua no eye kuayo en wo yo se wuyi kua awura yi yo eto nkyene a odne ho ba afode enti oyebodwa nioma obetumi aya ebeboa ma oni okunu Isaac Mensa onomo abrabo akoso de eno ana no wo yo ahyase nyame boa ma wonya proto je usi netedan ede Robert tuntumi bi kuri so enum na no onomo te nkakra no onomo tumi si dan edan pa ya wodom etim ti ya wodom timu no awurai kire ya ye koko de edikan ya ye koko de toso mienu miensa enan be ma yatumi atoto prot asifie yi enom ne de keken ka ho afei de owura no nso hye koko toto ase enti se wa free na gode na wabanyira hini eba returns no aba benya ababa awabi oni maami awumamu nani o nenso wakwa kofa oba wawunum enene twempna ampani ampa ni nuane ampa owura yi edi oba na ba betena na agodi ho na we dia ye kan say na aka afedi adane atete according to maami didim ohwese ne atete ne ko asamu ko fie ye ka nananom assemblyman nom ne binum tena so ye ka afedi ya ka wa hu se ne nsam ne kododo ena ne papa frɛ krache no Isaac Mensen no ka kire ze krache o kokwaye mu no obu ne be mede me sekan bi mawo sekan mo no kyeawo se fa kokoye adwuma na se ne wo di akoye adwuma na se bio mesre meka adane sikantia na wo mpe bio a wadama fam sikantia breme papa no kan se ya krache ne se papa so mfa ne bamre no ampani ampa awura ahyehye ho mede wo ko papa se mfa amra ode ne kodu ho a wafre ne papa ahoma so aka kire nse mede wo sikantia na ba onsa aka o se ai eno anu no waja wo be owo ho anu oti se yese wasa frɛ bio se kokwa a wone ne ye wo keka bomu a na che se eka no be yese aduase num oso wo twa bia ma oba no ne papa yi nipa kogina manamu na yenhwe a wokoya oso wa ma ne eka miensa na watena se adwene hudin ehunu se eye sisi kese enu wura no esisi no enebna dai ye de asem ne hye ne krache owura no present or absent? Absent. Isaac Mensamba. Wama. Ewura oba ha no na den pa na ye wade hiade ntie ma oba ha ka no pekere me. Pasha ne na hia me pa ne se efuo na wode ma me no nyame ne nokure ni esha. Me fie dudu a me koti ho ne nyina no enye se efuo no na wo se wode ma me. Eti na ha ma adwen pa. Na mpanyimfo ho ne de mentime ma ne ha ma adwen sa e wo se me de betu mpanyimfo anim. Dia na uhia entia obotaye sen ne sen se wode betu mpanyimfo anim. Na me butaye ne se afuo no wode bi beka ho. Wagya me na wonso me. Eno an hia ho.
Onsum say 200 million. Did I hear that? Yeah. Sika wo de ato so no. So obesum wa onsum wo say 200 million. 200 million. And na efuo ni nsusa. Efuo no sa. No twa bi nka ho. Eno ane wo hawo. No ane no. Waji plot miensa na ofa me de ma me. Okay. Oyi me de me plot de ma me. Ode eka miensa no ma wo no edi sei nie. Afe ne bosome nan. Afe ne bosome nan nie. Dia ina ka wo ma wo tena hwa afe ne bosome nan nie. Afe no asori se wo teki ahye. Na samra no maya maaju se nka menji na mbom na se nipa bi mu wanchenchen a omo ya ne se oh wo de fa ne sa wesi oh wo de fa ne sa oh wo de fa ne sa nso mia metena se na medwini na mehye embre dodo ama